Asempa no sɛdeɛ Luka twerɛmaaye ti baako. Esanse nipa pii afato wɔn ho so sɛ ɔbɛkyerɛ nsɛm a aba wɔyɛ mu no atoato aso. Sɛdeɛ wɔn a wɔfiri mfitiaseɛ de wɔn ani huneɛ na ɔsom asɛm no ho de ma yɛn no nti. Teofilo pa, me sɛ, sɛ me nso, mahwehwɛ ni nyinaa mu pɛpɛɛpɛ firi mfitiaseɛ no, mekyerɛw no maako mebrɛ wɔ. Na wahu sɛ nsɛm a wakyerɛkyerɛ wɔ no no korɛ. Yudahene Herode brɛ so no, ɔsɔfo bi transe a ɔfrɛ no Sakaria a ofiri Abia asɔfokuo mu. Na ne yere Aaron mama no bi a ɔfrɛ no Elizabeth. Na wɔn bɛɛ no nyinaa tuni Nyankopɔn anim edi Awurade ahyɛde ne trene die nyinaa so a ɛho ni asɛm. Na wɔni ba ɛfiri sɛ Elizabeth yɛ obonini. Na wɔn bɛɛ no nyinaa anyinyini. Na ba sɛ eduru n'asɔfokuo su na ɔyɛ n'asɔfo dwuma Nyankopɔn anim no. Sɛdeɛ asɔfo dwuma no tie no, eduru nso sɛ ɔkɔ Awurade asɔredan mu ɛkɔhye ohwam. Na ɔhye ohwam no, ne nipakuo no nyinaa gyina adi hɔ ɛbɔ mpaeɛ. Na Awurade bɔfo bi beyi ne ho ɛkyerɛ no, obegyina ohwam afɔrebukyia no enifa. Na Sakaria hu no n'akoma etui na ehu kan no. Na bɔfo no sɛ no sɛ, Sakaria, nsoro na wato adesre. Na wɔyere Elizabeth bɛwo ɔbabarima ama, na wato ne din Yohane. Na bɛyɛ wo anigye ne ahosan, na nawo nti nnipa bebree ani bɛgye. Ɛfiri sɛ ɔbɛyɛ kɛse Awurade anim, na ɔrennom bobesa anaa nsa biara. Na nkronkro bɛyɛ no ma afiri ne n'ayam mpo. Na ɔbɛdane Israel ma mu bebree aba Awurade wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Na ɔde Elia honhom ne n'ahoɔden bɛdi n'anim, akɔdane agyanom akoma aba wɔn mma ho, ne asoɔdenfoɔ akɔ ɔtreneefo adwene ho, na wɔasiesie ɔman a wɔabɔɔboa wɔn ho no de ama Awurade. Na Sakaria se ɔbɔfo no sɛ, ɛdeɛ na mede bɛhunu yei, ɛfiri sɛ mabɔ akora, na me yere nso abɔ aberewa. Na ɔbɔfo no bua se no sɛ, Mene Gabriel megyina Nyankopɔn anim, na wasoma me sɛ memmɛkasa menkyerɛ wo, na menka wo nsɛm pa yi. Na hwɛ, wobɛtɔre mu, na worentumi nkasa de bɛkɔ akɔsi da a yɛnum bɛba, ɛfiri sɛ woanyɛ me nsɛm a ɛbɛba mu ne berɛ mu no ani. Na nkurɔfoɔ no twɛn Sakaria, na ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ wakyerɛ asɔredan mu hɔ saa. Na ofiri adie no, wɔantumi ankasa nkyerɛ wɔn. Ohun sɛ wakɔhu biribi asɔredan mu hɔ. Na ɔno deɛ ɔde ne nsa ne ne ti ɛna ɛyɛ nsɛgyerɛnne. Na wɔantumi ankasa. Na baa sɛ ne som na wie duro no, ofiri hɔ kɔɔ ne fie. Na nna yi akyi no, ne yere Elizabeth nyinsane, na ɔde ne ho sie abosom num kaa sɛ, sɛdeɛ Awurade ayɛ me, na wabɛhwɛ me sɛ ɔbɛyi m'ahohora afiri nipa mu no mu ni. Na bosom yɛ tɔso nsia no mu no, Onyankopɔn soma a ɔbɔfo Gabriel kɔ Galilea kuro bi a wɔfrɛ no Narrated mu, ababaa bi a wɔde no ama bɛrima bi a wɔfrɛ no Joseph ofiri David abusua mu awadeɛ nkyɛn. Ababaa no edin di Maria. Na ɔbɔfo no ɛbaa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, ma w'aninye wo a wadom wo, Awurade ka wo ho. Na nakoma tu n'asɛm no ho, na ɔdwen ho sɛ, Enhyia bɛni. na ɔbɔfo no se no sɛ, Nsoro Maria, na wanya Nyankopɔn ho adom. Na hwɛ wobɛnyinsɛn, na wawo ɔbabarima, na wato ne din Yesu. Ɔbɛyɛ ɔkɛseɛ, na wafrɛ no deɛ ɔwɔ ɔsorosoro no ba. Na Awurade Nyankopɔn de n'agya David ahengua bɛma no. Na obɛdi Yakob fie so hene daapem, na n'ahenni to rentwa da. na ɔse ɔbɔfo no sɛ, Yei bɛyɛ dɛn na ba, ɛfiri sɛ menim ɔbɛrima biara. na ɔbɔfo no bua se no sɛ, Honhom Kronkron bɛba wo so, na deɛ ɔwɔ ɔsorosoro no ahoɔden abɛkata wo so. Enti na ade kronkron a wobɛwɔ no, ɔbɛfrɛ no Nyankopɔn ba. Na hwɛ, obusuani Elizabeth nso anyinsɛn ɔbabarima ne mmerɛ wɔ abere mu, na deɛ wɔfrɛ no obonini no, yei ne ne bosom a ɛtɔ so nsia. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn fam deɛ
biribiara ni hɔ a ɛntumi nyɛ hɔ. Ɛna Maria se, hwɛ Awurade afena ne me ɛnyɛ ma me sɛdeɛ wasɛm sie. na ɔbɔfo no gyaa no hɔ kɔe. Na n'anim a Maria de ahoɔhwerɛ ɛsɔre kɔ mmepɔ so Yuda kuro no mu, na ɔkɔ Sakaria fie kɔkyea Elizabeth. Na ɛbaa sɛ Elizabeth tii Maria nkyea no, akɔkoa no huri ne yam, na kronkron hyɛ Elizabeth ma. Na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, wɔahyira wo mmaa mu na wɔahyira wo yam adeɛ, na yei firi he sɛ me wura ne na reba me nkyɛn yi. Na hwɛ, wɔn nkyi atwa amasom ara pɛ, akɔkoa no de ahosan huri me yam, na nhyira ne deɛ wagye adie, ɛfiri sɛ nsɛm a Awurade ama wabɛka akyerɛ no bɛba mu. na Maria kaa sɛ, Me kra akamfo Awurade, na magye nkwa Nyankopɔn ho, na me honhom ho asan no, ɛfiri sɛ wahwɛ n'afena ohia setena. Na hwɛ, ɛfiri nnɛ awɔ ntoatoasoɔ nyinaa bɛfrɛ me nhyira, ɛfiri sɛ Otumfoɔ no ayɛ ade kɛse ama me, na ne din ne kronkron, na ne mmɔborɔhunu ɛwɔ wɔn a wosuro no so awɔ ntoatoasoɔ a ɛdidi soɔ nyinaa mu. Ɔde ne basa yɛ ahoɔdenneɛ, wapansam wɔn a wɔyɛ ahantan wɔn akoma nsusuiɛ mu. Watu Atumfoɔ afiri w'ahengua so, na wapagya hiafoɔ. Ɔde ne pa hyɛ wɔn a ɛkɔm de wɔn ma, na wagya ahonyafoɔ kwan yɛfunupan. Wasɔ n'abɔfra Israel mu, sɛ ɔde bɛkae ne mmɔborɔhunu, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ yɛagyanom no ama Abraham ne n'asefoɔ daa. na Maria tra ne nkyɛn bɛyɛ abosome 3 ɔsan kɔ ne fie. Elizabeth awoduru so, na ɔwo ɔbabarima. Na n'afipamfoɔ ne n'abusuafoɔ tee sɛdeɛ Awurade ayɛ no adɔyɛ kɛseɛ no, wɔne no ani gyeeɛ. Na ɛbaa sɛ ne na ɔtwe soɔ no, wɔbaa sɛ obetwa abɔfra no twetia. Anka wɔde no etu n'agya Sakaria, nanso ne na kaa sɛ, Daabi, wɔmfrɛ no Yohane. na ɔsee no sɛ, Obiara ni wobusua mu a wɔfrɛ no saa. na ɔde nsɛnkyerɛnne bisaa n'agya edin a ɔpɛ sɛ ɔde to no. Na ɔgye twerɛpɔn ketewa bi atwerɛ so sɛ ne din ne Yohane. Na ɛyɛ wɔn nyinaa nwanwa. Na n'ano buee, na ntɛkrɛma nhoma ɛsane amorom hɔ a, na ɔkasa yi Onyankopɔn ayɛ. Na ehu kaa wɔn a wɔatwa wɔn ho ahyia no nyinaa, na ɔkeka nsɛm nyinaa Yudea mmepɔ so nkuro nyinaa mu. Na wɔn a ɔteɛ nyinaa de sie wɔn akoma mu kaa sɛ, ɛdeɛn ara na abɔfra yi rebɛyɛ? Hwɛ, Awurade nsa wɔ ne so. na n'agya Sakaria deɛ Honhom Kronkron ahyɛ no ma, na ɔhyɛ nkɔm sɛ, Nhyira ne Awurade, Israel Nyankopɔn, ɛfiri sɛ wabɛhwɛ na wagye ne man. Na wama nkwagye abɛn so ama yɛn n'abɔfra Dawid fie. Sɛdeɛ ɔde n'adiyifoɔ kronkron a wɔwɔ hɔ firi teteete no ano kaeɛ no, sɛ wɔnyi yɛn mfiri yɛn atamfo ne wɔn a wɔkyiri yɛn nyinaa nsɛm. Sɛ obehu yɛn agya no mmɔbɔ na wakae n'apam kronkron no. Ntam a wɔka kyerɛ yɛn agya Abraham sɛ ɔbɛma wɔayi yɛn afiri yɛn atamfo nsɛm. Na yɛasom no ehu nim, ahoteɛ ne trenee mu wɔ n'anim yɛn da nyinaa. Na wo abɔfra yi, wɔbɛfrɛ wɔ Ɔsorosoroni no diifo. Ɛfiri sɛ wobɛdi Awurade anim akɔsiesie n'akwan, na wode nkwagye ho nimdeɛ ama ne man. Wɔwɔ mbɔne fɛfiri a ɛfiri yɛn Nyankopɔn mmɔborɔhunu a ɛmaa ne yɛm hyehyee no no mu. Ɛno nti na adekyea a ɛfiri soro abɛpue yɛn soɔ, sɛ ɛbɛhyerɛn ama wɔn a wɔtete sum mu ne owuo sunsum ase, na wɔagye yɛn taataa kɔ asomdwie kwan so. Na abɔfra no nyini, na onyaa honhom ahoɔden, na ɔtrɛɛ srɛ so, de koduruu da a ɔde ne ho kɔkyerɛɛ Israel. Luka asɛmpa ti 2. Na ɛbaa sɛ nna no mu no, mmara bi firi Kaesare Augusto nkyɛn ɛbaa sɛ wɔnkan wiasefoɔ nyinaa ntwerɛ wɔn din. Yei ni ɔkan edi kan bere a na Kirenio di Syria amrado no. Nnipa nyinaa kɔ wɔn kurom kɔtwerɛ wɔn din. Na Yosef nso firi Nazaret a ɛwɔ Galilea sim kɔɔ Judea,
David kura wɔfrɛ no Bethlehem mu ɛfiri sɛ na ofiri David fie ne n'abusua mu. Wɔtwerɛ ɔne ne siyere Maria onyim no din. Na baasa wɔ hɔ no na woduru so na ɔwɔ n'abakan bɛrima na ɔde ntoma kyekyere no na ɔde ne to mmoa adididaka mu ɛfiri sɛ wɔanya kwan ahɔhodan no mu. Ne nwanhwɛfo bi wɔ saa asase no so de wira mu wɛn wɔ nwankuo anadwo. Na Awurade bɔfo bɛgyina wɔn nkyɛn. Na Awurade animuonyam ran twa wɔn ho hyiae ne hu kɛseɛ kaa wɔn. Na bɔfo no si wɔn sɛ, Monsuro, na hwɛ, mede asɛmpa a ɛyɛ nigye pii na ɛbɛyɛ ɔman nyinaa dea merebrɛ mo. Sɛ nnɛ awa agyenkwa a ɔne Kristo, Awurade no, ama mo wɔ David kurom, na yei ne mo nsɛnkyerɛnne. Mobɛhunu akokoa a wɔde ntoma akyekyere no sɛ ɔda mmoa adididaka mu. Na mpofiri mu ara, ɔsoro asafo bebree bɛka ɔbɔfo no ho yi Onyankopɔn ayɛ sɛ, animuonyam wɔ sorosoro ma Onyankopɔn, na asomdwie wɔ asase so nnipa a wɔsɔ n'ani mu. Na ɛbaa sɛ abɔfo no firi wɔn nkyɛn kɔɔ soro no, nnwahwɛfoɔ no keka kyerɛkyerɛɛ wɔn ho sɛ, Momma yɛnkɔ Bethlehem, na yɛnkɔhwɛ asɛm a aba a Awurade ayi akyerɛ yɛn yɛ. Na ɔkɔɔ ne ntam so, na ɔkɔhuu Maria ne Yosef ne akokoaa no sɛ ɔda mmoa adididaka no mu. Na ɔhuu no ɔkaa abɔfra no ho nsɛm a ɔka kyerɛɛ wɔn no. Na deɛ nnwahwɛfoɔ no kaeɛ no yɛ wɔn a ɔteɛ nyinaa nwanwa. Na Maria deɛ, ɔde nsɛm nyinaa sie na ɔdwen ho n'akoma mu. Na nnwahwɛfoɔ no san kɔɛ kɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam. Na oyi na yɛ wɔ deɛ ɔteɛ na ohunuɛ sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no nyinaa nti. Na odii na ɔhwɛ a wɔbɛtwa no twetia no, ɔtoo ne din Yesu sɛdeɛ ɔbɔfoɔ no ɛkyerɛ ansa na ɔnyinsɛ no ɔyɛfunu mu no. Na wɔahodwira de na duruɛ sɛdeɛ Mose mmara seɛ no, ɔde ne kɔ Yerusalem sɛ ɔde no kɔma Awurade. Sɛdeɛ wɔatwerɛ Awurade mmara mu sɛ ɔbɛrima biara a ɔbɛbue yɛfunu ano no wɔbɛfrɛ no kronkron ama Awurade. Wakɔbɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛte Awurade mmara mu no. Ɛnyɛ nkuku mmienu anaa mmorɔnoma mma mmienu. Na hwɛ, ɔbɛrima bi wɔ Yerusalem a wɔfrɛ no Simeon. Saa onipa yi tene, ɔfɛre adeɛ na ɔtwɛn Israel awerɛkyekyerɛ. Na Honhom Kronkron no ayi akyerɛ no sɛ ɔnhu wuo gye sɛ wahu Kristo a ɔyɛ Awurade deɛ no ansa. Na Honhom no ma no kɔɔ asɔre fie hɔ. Na abɔfra Yesu no awofoɔ de no baa sɛ wɔbɛyɛ sɛdeɛ mmara no teɛ ama no. Ɔfaa no too n'aba so, na ɔhyiraa Onyankopɔn sɛ, Awurade, afei wugya w'akoa kwan asomdwie mu sɛdeɛ w'asɛm seɛ. Ɛfiri sɛ m'ani ahunu wo nkwagye a wasiesie aman nyinaa anim. Na ne ɛbɛma amanaman so ateɛ na bɛhyɛ wo man Israel animuonyam. Na deɛ ɔkaa ne ho no yɛ n'agya ne ne na nwanwa. Na Simeon hyiraa wɔn na ɔka kyerɛɛ ne na Maria sɛ, Hwɛ, abɔfra yi na ɔde no asi hɔ ama Israel nnipa bebrebe ahwe aseɛ ne sɔreɛ ne nsɛnkyerɛnne a ɔbɛka sɛ tia no. Na wɔn nso afena bɛhwie wo a wokra mu na koma bebree mu adwene yie di. Na odiyifo baa bi a ɔfrɛ no Hana wɔ hɔ. Ɔyɛ Phanuel ba a ofiri Asel abusuakuo mu. Wanyini na ɔwaree ne mmabaa bere mu ne ne kunu tenaa mfirinhyia 9. Na ɔyɛ kunafo a wadi bɛyɛ mfirinhyia 24. Na ɔmpa asɔre fie hɔ da. Na ɔde mmuada ne mpaebɔ som Onyankopɔn adesae ne adekyeɛ. Na dɔn no mu, ɔno nso bɛgyina hɔ bi yi Onyankopɔn ayɛ saa. Ɔka ne ho asɛm kyerɛɛ wɔn a wɔretwɛn ɔgye a wɔbɛgye Yerusalem no nyinaa. Na wɔwie amanneɛ nyinaa yɛ sɛdeɛ Awurade mmara kyerɛ no. Ɔsan kɔɔ Galilea wɔn kuro Nasaret mu. Na abɔfra no nyini, na ɔyɛ den, ne nyansa yɛ no ma, na Nyankopɔn adom wɔ ne so. Na n'awofoɔ kɔ Yerusalem daa afirinhyia twam afahyɛ ase. Na odii mfirinhyia 12 no, ɔkɔɛ sɛdeɛ afahyɛ no ho amanneɛ teɛ. Na odii nna no wie na ɔsan aba no, abɔfra Yesu no kaa akyire wɔ Yerusalem, nanso na n'awofoɔ nnim. Na wɔsusu sɛ wafra nipakuo no mu nti, ɔkɔɔ da koro kwan, na ɔhwehwɛɛ no wɔn abusuafoɔ ne amanifuo mu. Na wanhu no, ɔsan baa Yerusalem bɛhwehwɛɛ no. Ne baa sɛ ne nansa soɔ no, wɔkɔhuu no wɔ asɔre fie sɛ ɔte akyerɛkyerɛfoɔ ntam, retie wɔn
na obisebisa wɔn nsɛm. Na wɔn a wɔtie no nyinaa ne nyansa ne nimmuaeɛ yɛ wɔn nwanwa. Na ohuu no ɛyɛ wɔn ahodwiri na ne nase no sɛ, Ọba, adɛn na wayɛ yɛn saa yi? Hwɛ, me ne wagya de ahoyira na ahwehwɛ woɔ. Na ɔse wɔn sɛ, adɛn nti na morehwehwɛ me? Monnim sɛ ɛsɛm sɛ metena m'agya fie. na wɔn deɛ wɔante asɛm a wɔka kyerɛ wɔn no ase. Na ɔne wɔn siim san kɔɔ Narrated, na ɔbrɛɛ ne ho ase maa wɔn, na ne nade nsɛm nyinaa sie n'akoma mu. Na Yesu nyini nyansa ne kɛseyɛ ne Nyankopɔn ne nnipa nkyɛn adom mu. Luka asɛmpa ti mmiɛnsa. Na Kaesare Tiberio ahennie afe a ɛtɔ so 10 mu no, Pontio Pilato di Judea amrado. Na Herode di Galilea mansini hene. Na ne nua Filipo di Iturea ne Trakoniti asase so. Na Lisania di Abelene mansini hene. Na Hana ne Kayafa di asɔfo mpanin no. Nyankopɔn asɛm baa Sakaria ba Yohane nkyɛn srɛ so. Na ɔbaa Yordan ho asase nyinaa so bɛka adwensakyerɛ suba a ɛde kɔ bɔne fɛfiri mu, sɛdeɛ wɔatwerɛ odiyifoɔ Yesaia nsɛm nwoma mu sɛ, Obi ni tia mu srɛ so sɛ, Monsiesie Awurade kwan, momma no ate mpɔntene. Ɔbɛhyɛ abɔn nyinaa ma, na wabrɛ mmepɔ ne nkokoɔ nyinaa ase. Na deɛ akyea no bɛtene, na akwan mmɔnkyemmɔnka ayɛ tonomtonom, na honam nyinaa bɛhunu Nyankopɔn nkwagyeɛ. ɛna ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ akuaku a ofiri baa sɛ ɔmɔ wɔn asu no sɛ, Nhurutiama. Wɔn ɔbɔ mu kɔkɔ sɛ munnua ne mfiri abufu a ɛreba no ho. Na afei mo nso aba a ɛfata adwensakyera. Na mumfiri ase nka no mu sɛ, yɛagya ne Abraham. Na mese mo sɛ, Onyankopɔn betumi anya ne mma afiri aboɔ yi mu ama Abraham. Nanso wɔde abonnua no ato nnua nhini no ho dada sɛ, dua biara nso aba pa no, obetwa ato ogya mu. Na nkurɔfoɔ akuaku no bisaa no sɛ, Na yɛnyɛ dɛn? na obuaa wɔn sɛ, Deɛ wɔwɔ ntadeɛ mmienu no, ma ne nkyɛ mu ma deɛ wɔnni bie bi. Na deɛ wɔwɔ aduane no, ma ne nyɛ saa ara. na towgyifoɔ nso baa sɛ ɔmmɔ wɔn asu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, ɛdeɛ ne ɛnwɔ? na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monnyi nkyɛ ne deɛ wɔatwa ato hɔ no. na asraafoɔ nso bisaa no sɛ, Yɛn nso yɛnyɛ dɛn? na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monyɛ obiara haihai. Nso montutu obiara no kwa. Na momma mo akatua nsɔ mo ani. ne ɛsiane sɛ ɔman no hwɛ kwan, na wɔn nyinaa susu wɔn akoma mu sɛ ebia Yohane ne Kristo no nti. Yohane buaa wɔn nyinaa sɛ, Me deɛ, mede nsuo na mebɔ mo asu. Na deɛ ne ho yɛ dene sene me reba a, mensɛ sɛ mesane ne mpaboa homa. Ɔno na wɔde Honhom Kronkron ne ogya bɛbɔ mo asu. Ɔno na ne nhuso apa a wakuta ne nsam. Na ɔbɛpra aporoyɛ hɔ fitaa. Na ɔboaboa ayuo no ano agu ne san so. Na ntɛtɛ no deɛ, ɔde ogya a ɛnum da bɛhye. na nneɛma pii nso ka ho a ɔde tuu wɔ ɔman no fo kaa asɛmpa kyerɛɛ wɔn. Na ɔmansinhene Herode ne nua yere Herodia ne bɔne a Herode ayɛ nyinaa nti, ɔkaa n'anim no, ɔde yie kaa ne nyinaa ho de Yohane too afiase. Na ɛbaa sɛ ɔbɔɔ ɔman no nyinaa asu no, ɔbɔɔ Yesu nso asu. Na ɔbɔ mpaeɛ no, ɔsoro buee, na Honhom Kronkron sanee honam tebea mu te sɛ aburuburo baa ne so. Na ɛne bi firi soro kaa sɛ, Wo ne me dɔba, wo na wosɔ m'ani. Yesu firi n'adwumanseɛ no, na wadi bɛyɛ mfirinhyia 30. Na obu no sɛ ɔyɛ Yosef ba, Eli ba, Matat ba, Lewi ba, Melki ba, Yanai ba, Yosef ba, Matatia ba, Amos ba, Nahum ba, Esli ba, Nagai ba, Mahat ba, Matatia ba, Semin ba, Yosek ba, Yoda ba, Yohanan ba, Resa ba,
Zorobabel ba, Sealtiel ba, Neri ba, Melki ba, Adi ba, Osam ba, Elmadam ba, ba, Yesu ba, Eliesel ba, Jorim ba, Matat ba, Lewi ba, Simeon ba, Yuda ba, Yosef ba, Yonam ba, Eliakim ba, Melia ba, Mena ba, Matata ba, Nathan ba, David ba, Yisai ba, Obed ba, Boaz ba, Sala ba, Nason ba, Aminadab ba, Admin ba, Ani ba, Hezron ba, Perez ba, Yuda ba, Jacob ba, Isaac ba, Abraham ba, Terah ba, Nahor ba, Serug ba, Reu ba, Peleg ba, Ebel ba, Sala ba, Kainan ba, Afsad ba, Sim ba, Noah ba, Lamek ba, Metusala ba, Enoch ba, Yared ba, Mahalalel ba, Kainan ba, Enos ba, Set ba, Adam ba, Nyankopon ba. Luka Asempa T9. Na Yesu ahon kronkron aye no ma no san firi Yordan ho. Na honhom no de no kɔ ɛsrɛ so. Na bronsam so no hwɛ adaduanan. Nso nanum no wani hwɛ ne nyekosie no ɛkɔm de no. Na bronsam kɛkyerɛ no sɛ oyo Nyankopɔn ba hyɛ wo boyi na nane paano. Na Yesu buaa no sɛ watwerɛ sɛ ɛnyɛ paano nko so na onipa nam bɛtena ase. Na ɔde ne kɔ bepɔ tenten bi so kɔkyerɛ no wiase ahenni nyinaa prɛko. Na bronsam kɛkyerɛ no sɛ wo na medi tumi yi nyinaa ne emu animu nyam bɛma wo na wɔde ahyɛ me nsa na obiara mepɛ no mede me ma no enti sɛ wokoto sɔre me a ne nyinaa bɛyɛ wo dia. Na Yesu buaa no sɛ watwerɛ sɛ sɔre Awurade wo Nyankopɔn na ɔno nko na som no. Na ɔde ne kɔ Yerusalem na ɔde ne kɔgyina asɔrefie atifi na ɔka kyerɛɛ no sɛ woyɛ Nyankopɔn ba to ho firi ha twene fam. Na watwerɛ sɛ onti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ sɛ wɔmmɛhwɛ wo na wɔmmɛsoa wo wɔ wɔn nsam na wɔamfa wo nan ampem wɔ boɔ. Na Yesu bua se no sɛ waka sɛ nsɔ Awurade wo Nyankopɔn nhwɛ. Na ɔbonsam wie sɔhwɛ no nyinaa no ogya no hɔ kɔɛ ansa. Na Yesu nam honhom no ahoɔden mu ɛsan ba Galilea. Na ne ho asɛm trɛ asase atwa hyia no nyinaa so. Na ɔkyerɛkyerɛ wɔn hyia adan mu na wɔn nyinaa hyɛ no animuonyam. Na ɔbaa Nasaret a wɔyɛ ne no wɔ hɔ no na homeda sɛdeɛ ɔyɛ daa no ɔkɔ hyia dan mu na ɔsɔre gyinae sɛ ɔbɛkenkan. Na ɔde odiifo Yesaia nwoma hyɛ ne nsa na ɔtrɛ nwoma no mu ehun faako a watwerɛ sɛ Awurade honhom wɔ me so na nti wasra me sɛ memɛka asɛmpa menkyerɛ ahiafoɔ. Wasoma me sɛ memɛka ɔgyeɛ menkyerɛ numum
ne adehunu me nkyerɛ anifrafo na memegya wɔn a wapɛkyɛ wɔn no kwan na memɛka Awurade ani sɔ afiri nhyia. Na ɔbobɔ nwoma no de ma ɔsomfoɔ no na ɔtena ase. Na wɔn a wɔwɔ hyiadan mu hɔ nyinaa de wɔn ani hwɛɛ no din. Ofirase ka kyerɛ wɔn sɛ, ɛnɛ na twerɛ asɛm yi aba mu aso mu. Na wɔn nyinaa di n'adanseɛ, na adom nsɛm a ɛfiri n'anum no yɛ wɔn nwanwa, na ɔkaa sɛ, ɛnyɛ Yosef ba no ni anaa? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ampa ara, mode bɛyi bɛbu me sɛ, ɔsafo, sa ho yadeɛ. Nneɔma a yɛate sɛ woyɛ ɔno Kapernaum no, yɛ ɔno wagya kurom ha yi bi. Ɔkaa sɛ, nokorɛ me se mo sɛ, wɔmpɛ odiyifoɔ biara agye no n'agya kurom. Na meka no nokorɛm. Elia berɛ so a ɔsoro mu too mfeɛ 3 ne abosom 6, na ɛkɔm kɛseɛ baa asase no nyinaa soɔ no. Akunafoɔ pii wɔ Israel deɛ, nanso wansoma Elia ankɔ wɔn mu biara nkyɛn sɛ Sidon kuro Sarepta mu ɔbaa akunafoɔ bi nkyɛn. Na odiyifoɔ Elisa berɛ so no, akwatafoɔ pii wɔ Israel deɛ, nanso wamma wɔn mu biara ho amfi, gye Siriani Naaman. Na wɔn a wɔwɔ hyiadan mu hɔ nyinaa tee saa no, abufuo hyɛ wɔn ma. Wɔsɔre sunsum no firi kuro no mu hɔ, de no kɔɔ bepɔ a wɔn kuro no da soɔ no ano, sɛ wɔsum no ama ne nkɔnkɔɔ akɔwɔ hɔ. Nanso ɔfa wɔn mfimfini kɔɔe. Na ɔbaa Galilea kuro bi a ɛde Kapernaum mu, na daa homeda ɔkyerɛkyerɛ wɔn. Na ne nkyerɛkyerɛ yɛ wɔn ahodwiri, ɛfiri sɛ na n'asɛm mu ɛwɔ ahoɔden. Na onipa bi wɔ hyiadan mu hɔ a ɔwɔ honhommɔne a ɛyɛ fi honhom. Na ɔde nne kɛseɛ teɛ mu sɛ, mɛha yɛn ɛdeɛ ne ɛne wo Nasareni Yesu wɔyɔ. Wobaa sɛ wobɛsɛe yɛn anaa? Menim wo nipa ko, Onyankopɔn ne Kronkronni no. Na Yesu teatea no sɛ, mua no na firi no mu kɔ. Na honhommɔne no bɔ no hwee mfimfini hɔ firi ne mu kɔe, na wanyɛ no hwee. Na wɔn nyinaa ho dwirii wɔn, na ɔkeka kyerɛɛ wɔn ho sɛ, asɛm bɛɛ ni, sɛ ɔde ahoɔden ne tumi hyɛ honhomfi mu ofiri adie yi. Na ne ho asɛm trɛ kɔɔ asase a atwa ahyia no nkuro nyinaa mu. Na ɔsɔre firi hyiadan mu hɔ baa Simon fie. Na Simon ase baa afoɛ kɛse, na ɔsrɛɛ no sɛ ɔmmɛhwɛ no. Na obegyina n'atifi teatea a ɔfoɛ no, na egyaa no. Na mmere hɔ a ɔsɔre bɛsom wɔn. Na owie tɔ no, wɔn a wɔwɔ ayarefoɔ a nyarewa ahorow ha wɔn nyinaa de wɔn brɛ no. Na ɔde ne nsa gu wɔn nyinaa so maako saa wɔn yareɛ. Na honhommɔne nso firi nnipa pii mu kɔe, na ɔteɛɛ mu sɛ, wonni Nyankopɔn ba no. Na ɔteatea wɔn, wɔamma wankasa ɛfiri sɛ onim sɛ ɔne Kristo no. Na adeɛ kyeeɛ no, ofiri hɔ kɔɔ ɛserɛ so baabi. Na nkurɔfoɔ akuakuo no hwehwɛɛ no, na obɛduruu ne nkyɛn. Na osankaa no sɛ ɔmfiri wɔn nkyɛn nkɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛsɛ sɛ meka Nyankopɔn ahenni no ho asɛmpa no mekyerɛ nkuro foforɔ nso, ɛfiri sɛ yei na wɔbɔ odin somaa me. Na ɔka asɛm yi di ahyiadan mu. Luka asɛmpa tinum. Na ɛbaa sɛ nkurɔfokuo no kyeree no so sɛ wɔbɛtie Nyankopɔn asɛm no, na ogyina Genasaret tadeɛ no ho. Ohu akodoɔ mmienu sɛ taataa tadeɛ no ho, na apopofoɔ no afiri mu kɔhohoro wɔn asɛw. Ɔkɔɔ akodoɔ no baako a ɛyɛ Simon deɛ mu srɛɛ no sɛ ɔnkwan mfiri fam kakra. Ɔtena aseɛ no, ofiri kodoɔ no mu kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ akuakuo no. Na ogyae kasa no, ɔka kyerɛɛ Simon sɛ, pankɔ deɛ ɛdɔ, na monkɔgu asɛw nyinam. Na Simon buaa sɛ, Owura, yɛyɛ adwuma anadwo yi nyinaa, ne yɛnya hwee. Nanso, wasɛm nti, megu asɛw no. Na ɔyɛɛ saa no, obuma mpataa pii, na wɔn asɛw no ɛtete. Na onyam wɔn mfɛfoɔ a wɔwɔ koro baako no mu no sɛ
wɔmmra mɛsɛ wɔ mu na ɔbae na ɔhyɛ akodoɔ mmienu no mama ma anka ɛyɛ amem. Na Simon Petro hunuɛ no ɔhwe Yesu n'ase kaa sɛ, firi me nkyɛn kɔ Awurade, na meyɛ onipa de bɔn yɛ ni. Na ɔne wɔn a ɔka ne ho nyinaa mpataa dodoɔ a wɔyie no nti ɔn ho dwirii wɔn. Asɛ nso ɛyɛ Yakobo ne Yohane, Sebedeo mma a wɔyɛ Simon yɔnkonom ano no. Na Yesu ka kyerɛɛ Simon sɛ, nsuro, ɛfiri nnɛ wobɛyi nipa. Na ɔde akodoɔ no baa fam gyaa ne nyinaa hɔ dii Yesu akyi. Na ɛbaa sɛ ɔwɔ nkuro no mu baako mu hwɛ, na ɔbarima bi a kwata ayɛ ne ho ma wɔ hɔ. Na ohuu Yesu no, ɔde n'ani butuu fam srɛɛ no sɛ, Owura, sɛ wopɛ a wobɛtumi ama me ho afi. Na ɔtenee ne nsa kaa no kaa sɛ, mepɛ, ho mfi. Na ntɛm a na kwata no firi ne ho kɔe. Na ɔbraa no sɛ ɔnka nkyerɛ biara, na ɔse, kɔ, fa ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ. Wɔn ahofrɛ nti, kɔma sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no, na ɛnyɛ wɔn adanseɛ. Nanso ne ho asɛm trɛɛ mmom, na nkurɔfoɔ akuakuo pii behyiaa sɛ obetie no, na wasa wɔn ahommerɛ. Nanso ɔtwe ne ho kɔɔ ɛsrɛ so kɔbɔ mpaeɛ. Na ɛbaa sɛ da bi a ɔkyerɛkyerɛ no, na Farisifoɔ ne mmara kyerɛkyerɛfoɔ a wɔfiri Galilea ne Yudea nkuraa nyinaa se ne Yerusalem aba tete hɔ. Awurade ahoɔden wɔ ne so a ɔde sa yareɛ. Na hwɛ, mmarima bi di onipa bi a ɔda kɛtɛ so a ɔyare mmubuo bae. Na ɔhwehwɛ kwan de no abɛto n'anim. Na nkurɔfokuo no nti, wɔanya kwan a wɔde no bɛfa so aba no. Ɔkɔɔ ɔdan no atifi de no fa ntayaa no mu, ne kɛtɛ so bɛto mfimfini Yesu anim. Na ohuu gyidie no, ɔsee no sɛ, onipa, wɔde wo bɔne afiriw. Na kyerɛfoɔ ne Farisifoɔ no firi ase susuw sɛ, Wɔn ne oyi a wɔka abususɛm yi. Wɔn na obetumi de bɔne afiri yɛ Onyankopɔn nko. Na Yesu huu wɔn adwene no, obuaa se wɔn sɛ, ɛdeɛ na moresusu wɔ mo akoma mu yi? Yɛwɔ he ɛna ɛyɛ mmerɛ? So wɔbɛka sɛ, wɔde wo bɔne afiriw anaasɛ wɔbɛka sɛ, sɔre na nante. Na deɛ ɛbɛyɛ na moahunu sɛ, onipa ba no wɔ ahoɔden asase so sɛ wɔde bɔne afiri nti. Mese wo sɛ, sɔre, fa wo kɛtɛ, na kɔ wo fie. Na mmoro hɔ a ɔsɔree wɔ anim fa deɛ ɔdaa soɔ no ɛfiri hɔ kɔɔ ne fie hyɛ Onyankopɔn anuonyam. Ɛyɛ wɔn nyinaa ho dwiri. Na ɔhyɛ Onyankopɔn anuonyam, na ehu kaa wɔn pii, na ɔkaa sɛ, ɛnɛ deɛ yɛhunu anwanwadeɛ. Na yɛyɛ akyiri no, ɔfiri adi, na ɔkɔhuu togyini bi a ne din di Lewi sɛ ɔte atogyeɛ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, di m'akyi. Na ɔgyaa biribiara hɔ sɔre bɛdii n'akyi. Na Lewi too no pon kɛseɛ bi wɔ ne fie, na togyefoɔ ne nnipa foforɔ pii ne wɔn bɛtenaa hɔ. Na wɔn twerɛfoɔ ne Farisifoɔ nwiinwii kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, adɛn nti na mo ne togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ didi na monom yi? Na Yesu see wɔn sɛ, wɔn a wɔwɔ ahoɔden no, ehia wɔn ɔyaresafoɔ, na wɔn a wɔyareɛ no, maamɛfrɛ ateneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔnyɛfoɔ sɛ wɔn nsakyera wɔn adwene. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na Yohane asuafoɔ taa di mmuada na wɔbɔ mpaeɛ, na Farisifoɔ asuafoɔ nso yɛ saa, na wo deɛ wɔdidi na wɔnom? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, wobɛtumi ama ayeforɔsefoɔ no adi mmuada bere ayefokunu ne wɔn wɔ hɔ yi. Ɛna bi bɛba a wɔbɛfa ayefokunu no afiri wɔn nkyɛn. Saa nna no mu na wɔbɛdi mmuada. Na obuu bɛ yi nso kyerɛɛ wɔn sɛ, obi mfa tam foforɔ sini ntataade dada mu. Ɔyɔ saa, na foforɔ no atu, na deɛ otwa firi foforɔ no mu no ne dada no nsɛ. Na obi mfa nsa foforɔ ngu nwuma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa, nsa foforɔ no bɛma nkotokuo no apaapae na ahwiehwie gu. Nkotokuo no asɛesɛe. Na ɛsɛ sɛ wɔde nsa foforɔ gu nkotokuo foforɔ mu. Nso, obi nnom nsa dada na ɔnhwehwɛ foforɔ.
na mmom ɔka sɛ dada no na ɛyɛ. Luka Asɛmpa Tinsia. Na ɛbaa sɛ homeda ɔkɔfaa aburofuo bi mu, na n'asuafoɔ no pempane mɛtim no bi, na ɔposae wɔ wɔn nsɛm ewie. Na Farisifoɔ mu binom se wɔn sɛ, adɛn na moyɔ deɛ ɛni ho kwan sɛ wɔyɔ no homeda? Na Yesu bua se wɔn sɛ, monkenkane deɛ kɔm dii Dawid ne wɔn a wɔka no ho no ɔyɔɔyɛ no. Sɛdeɛ ɔkɔɔ Onyankopɔn fie kɔfa akyerɛ paano no diiɛ, na ɔde bi maa wɔn nso a wɔka ne ho a, obi ni ne deɛ ho kwan sɛ ɔsɔfoɔ nko no. Na ɔse wɔn sɛ, onipa ba no yɛ homeda nso wura. Na ɛbaa sɛ homeda foforɔ bi nso ɔkɔɔ hyiadan mu kɔkyerɛkyerɛe. Na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa nifa wuo. Nso na twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no tɛ no sɛ ɔbɛsa yare homeda anaa, na wanya ho akɔtoto n'ano. Nanso ohu wɔn adwene, enti ɔse onipa a ne nsa wuo no sɛ, sɔre gyina mfimfini. Na ɔsɔre gyinae. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, merebisa mo, ɛdeɛ na wɔn ho kwan sɛ wɔyɔ no homeda? Yie anaa bɔne? Sɛ ɔbɛgye obi nkwa anaasɛ obɛku no? Na ɔhwɛ wɔn nyinaa hyia ka kyerɛ no sɛ, tene wo nsa. Na ɔyɛ ɔsa, na ne nsa no san yɛ yie. Na wɔn deɛ abufuo ayɛ wɔn ma. Odutuu adekode a ɔde bɛyɛ Yesu ho agyina. Na ɛbaa sɛ nna no mu ofuradi kɔɔ bepɔ so mpaebɔ. Na ɔbɔ Onyankopɔn mpaeɛ anadwo mu no nyinaa. Na de akyiɛ no wɔfrɛ n'asuafoɔ no bae. Na oyi wɔn mu 12 a ɔfrɛ wɔn asomafoɔ. Simon a ɔtoo ne Petro ne ne nua Andrea, Yakobo ne Yohane, Filipo ne Bartolomeo, Mateo ne Toma, Alfio ba, Yakobo ne Simon ɔfrɛ no Silote, Yakobo ba Juda ne Yuda Iskariot a ɔdane ɔfɛtwafoɔ no. Na ɔne wɔn saneɛ no, obegyina baabi a ɛhɔ da so. Ɔne n'asuafo bebree ne nnipa pii a ofiri Yudea nyinaa ne Yerusalem ne Tiro ne Sidon mpoano a ɔbaa sɛ obetie no na wasa wɔn yadeɛ. Ne wɔn ahomfi ha wɔn, na ɔsa wɔn yadeɛ. Nkurɔfokuo no nyinaa hwehwɛ sɛ wɔbɛka no, ɛfiri sɛ ahoɔden firi ne mu ba, na ɔsa wɔn nyinaa yadeɛ. Na ɔma n'ani so kyerɛ n'asuafoɔ no kaa sɛ, nhyira ne mo ahiafoɔ, na Nyankopɔn ahenni no yɛ mo dea. Nhyira ne mo ɛkɔm de mu yi, na wɔbɛma mo amee. Nhyira ne mo a moresu yi, na mobɛsere. Nhyira ne mo sɛ nnipa kyiri mu, na wɔyi mo firi wɔn mu, na wɔyɛ amo, na wɔto mo din twene sɛ dimɔne onipa ba no nti. Moma mo ani nye da no, na monni ahurusie. Na hwɛ, mo akatua so ɔsoro, na saa na wɔn agyanom de yɛɛ adiyifoɔ no. Nanso mo a moyɛ adefoɔ, monnue, na moanya mo awerɛ kyekyere dada. Mo a mameyɛ, monnue, na kɔm bɛde mo. Mo a mosiri seesei, monnue, na mo werɛ bɛho, na mo asu. Nnipa nyinaa kasa mo ho yie a, monnue. Na saa nso na wɔn agyanom de yɛɛ adiyifoɔ atorofoɔ no. Na mese mo a mote yi sɛ, monɔ mo atamfo. Monyɛ wɔn a wɔtane mo yie. Monhyira wɔn a wɔdome mo. Mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo. Deɛ ɔbɔ w'aso biako mu no, dan biako no nso ma no. Na deɛ ɔfa w'atadeɛ nkatasoɔ no, mfa w'atadeɛ nhyɛ aseɛ nso nkame no. Obiara a wɔsrɛ wo no, ma no. Na deɛ wɔgye w'adeɛ no, mmisa no bio. Na sɛdeɛ mopɛ sɛ nnipa nnwɔma mo no, monyɛ wɔn saa ara. Na sɛ modɔ wɔn a wɔdɔ mo a, aseda bɛn na mowɔ? Na nnebɔnyɛfoɔ nso dɔ wɔn a wɔdɔ wɔn. Na sɛ moyɛ wɔn a wɔyɛ mo yie no yie a, aseda bɛn na mowɔ? Na nnebɔnyɛfoɔ nso yɛ saa ara. Na sɛ mofam wɔn a mo ani da so sɛ mobɛgye wɔn hɔ bio a, aseda bɛn na mowɔ? Na nnebɔnyɛfoɔ nso fam nnebɔnyɛfoɔ sɛ wɔbɛgye saa ara bio. Na monɔ mo atamfo, na monyɛ yie, na momfam wɔ deɛ ani nni biribi soɔ. Na
na mo akatua ye bebree na mo ayɛ deɛ ɔwɔ sorosoro no ma ɛfiri sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ma bɔne ayɛfoɔ ne nipa bɔne enti monyɛ ntimmɔborɔ sɛdeɛ mo agya nso yɛ ntimmɔborɔ no nanso mumu atɛn na wamumu atɛn mumu fɔ na wamumu fɔ mumfa mfiri na wɔde afiri mu mumma na wama mo susukora pa a wamia soɔ na wawo soɔ na abu soɔ na wɔde bɛgu mo ntoma mu na susukora a mode wosusuo no ɛno ara na wɔde bɛsusu ama mo bio na obu wɔn bɛsɛ onifrani bɛtumi akyerɛ onifrani kwan wɔn baanu nyinaa renhwe amena mu anaa osuani nsene ne kyerɛkyerɛfoɔ deɛ wasua biribi ahunu na ɔbɛyɛ sɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ na adɛn na wohwɛ dua a ɛwɔ wo nua ani soɔ na mpuna ɛda wara w'ani soɔ deɛ wonhunu ɛbɛyɛ dɛn na wobɛtumi aka kyerɛ wo nua sɛ wo nua ma menyi dua a ɛda w'ani soɔ no na wara w'ani so mpuna deɛ wonhunu nya twumuni impuna no firi w'ani so kane ansa na wahunu adeɛ yie deɛ yi wo nua ani so dua na dua pa biara ɛni hɔ a ɛso aba bɔne nanso dua bɔne biara ɛni hɔ a ɛso aba pa na dua biara n'aba na wɔde hunu na wɔntete borɔdɔma wɔ nkasɛɛ so nanso wɔntete obobe aba wɔ nwerɛ so onipa pa firi nipa a waboaboa no n'akoma mu no mu na oyi nipa adie onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma mu no mu na oyi adebɔne adie na efiri deɛ ayɛ akoma ma borosoɔ no mu na ano ka na adɛn na mofrɛ me Awurade Awurade na monyɛ deɛ meseɛ obiara ɔba me nkyɛn na wɔtie m'asɛm na ɔyɔ no mekyerɛ mo deɛ ɔsɛ no ɔte sɛ nipa a ɔtoo aban na ɔtutu maa no dɔɔyɛ na ɔtoo fapem ɔbotan soɔ na nsuo yiriɛ no ɔhwea mo te fa aban no ho na antumi anwoso no ɛfiri sɛ ɔtoo ne yie na deɛ ɔteɛ na ɔnyɔ no te sɛ onipa a ɔtoo aban asase ani na ɛni fapem ɛno na ɔhwea mo no te fa ho na ntɛm ara ɛhwe ase na aban no sɛe koraa Luka Asempa Tinson. Na owie ne nsɛm nyinaa ka wɔ nkurɔfoɔ no asom no ɔkɔhyɛne Kapernaum na asraafo ɔha so panyin bi akɔ a obu no yare na ɔyɛ wu na ɔte Yesu nka no ɔsoma Yudafoɔ mpanimfoɔ kɔɔ ne nkyɛn kɔsrɛ no sɛ ɔmmra bɛsa no akɔ no yadeɛ oduru Yesu nkyɛn no ɔsrɛ no denden sɛ ɔfata sɛ wobɛyɛ saa adeɛ yi ama no ɛfiri sɛ ɔdɔ yɛ man na ɔno na wasi hyia dan ama yɛn na Yesu ne wɔn kɔe na ɔyɛ abɛmfie no ho no asraafo ɔha so panyin no soma ne namfo bi baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ owura nha wo ho na mensɛ sɛ wobɛhyɛ ne misu hyɛ aseɛ enti nso na mammu me ho sɛ mefata sɛ meba wo nkyɛn na ka asɛm nko na mabɔfra no ho nyɛ no din na me nso meyɛ onipa a mehyɛ tumi aseɛ na mewɔ asraafo wɔ mase na sɛ mesi oyi sɛ kɔ a ɔkɔ na mesi ɔfoforɔ sɛ bra ɔba na mesi makoa sɛ yɛyi a ɔyɔ na Yesu tie no no nwanwa na ɔdane ne ho kyerɛ nkurɔfoɔ akuaku a odi n'akyire no sɛ mese mo sɛ Israel mu mpo minhunu gyidie kɛse a ɛte sɛ na wɔn a ɔsoma wɔn no san kɔ fie no okohu akoa a ɔyareɛ no sɛ ne ho ayɛ no den na ɛbaa sɛ adeɛ kyeeɛ no ɔkɔ kuro bi a ɔfrɛ no Nain mu na n'asuafoɔ ne nkurɔfoɔ pii ne no kɔe na ɔbɛ nkuro no pono akyiri no hwɛ na ɔso obi a wawu a ɔyɛ ne naba korɔ refrɛ di na ɔbaa no yɛ okunafoɔ na kurom hɔfoɔ pii ka ne ho na Awurade hu ɔbaa no ɔyɛ no mmɔbɔ na ɔka kyerɛ no sɛ nsu na ɔba bɛka afunaka no na ɔyɛ a ɔso no gyinae na ɔka sɛ abranteɛ mesɛ wo sɛ sɔre
Na owufoɔ no sɔre tena ase na ofiri aseɛ kasae na ɔde ne maa ne na ehu kaa wɔn nyinaa na oyi Onyankopɔn ayɛ sɛ odiyifoɔ kɛse asɔ wie mu na Onyankopɔn abɛhwɛ ne man. Na ne ho asɛm yi trɛ Yudea nyinaa ne asase a atwa ahyia nyinaa so. Na Yohane asuafoɔ kɔkaa yɛn mu nyinaa ho asɛm kyerɛɛ no. Na Yohane frɛ n'asuafoɔ no mu baanu soma wɔn kɔ Awurade nkyɛn sɛ, woni deɛ ɔreba no anaa sɛ yɛntwɛn ɔfoforo. Na nnipa no baa ne nkyɛn no, wɔkaa sɛ, Yohane subɔne somaa yɛ wɔn nkyɛn sɛ, woni deɛ ɔreba no anaa sɛ yɛntwɛn ɔfoforo. Na ɛdɔ no mu ɔsa nnipa bebree yareɛ ne haw ne ahohommɔne na pii nso a wɔyɛ ani afira, ɔma wɔnhu adeɛ. Na Yesu bua see wɔn sɛ, monkɔ nkɔka deɛ muhunu ne deɛ moateɛ nkyerɛ Yohane sɛ, anifirafoɔ hunu adeɛ, obuafoɔ nante, akwatafoɔ ho fi, asotifoɔ te asɛm, awufoɔ nyane, na wɔreka sɛmpa kyerɛ hiafoɔ, na nhyira ne deɛ merenyɛ no sintidua. Na Yohane abɔfoɔ no kɔɛ no, ofiri aseɛ kaa Yohane ho asɛm kyerɛ nkurɔfoɔ akuukuo no sɛ, ɛdeɛ na mofiri adi kɔ ɛserɛ so kɔhwɛeɛ? Demmira mframa rehim, anaasɛ deɛ na mofiri kɔhwɛeɛ? Onipa a wɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ. Hwɛ, wɔn a wɔhyɛ ntade pa na wɔn asetenam yɛ wɔn dɛ wɔ ahemfie. Anaasɛ ɛdeɛ na mofiri kɔhwɛeɛ? Odiyifoɔ anaa? Ane, mese mo sɛ, deɛ ɔsene odiyifoɔ mpo ni. Oyi ne deɛ watwerɛ ne ho nsɛm sɛ, hwɛ, meresoma me bɔfoɔ adi w'anim a obɛsiesie wo kwan adi w'anim. Mese mo sɛ, wɔn a ma wo wɔn mu no biara nyɛ kɛse nsene Yohane. Nanso deɛ ɔyɛ akuma Nyankopɔn ahenni mu no yɛ kɛse sene no. Na nkurɔfoɔ a wɔtee nyinaa ne togyefoɔ bu Onyankopɔn bem ma wɔde Yohane asubɔ no bɔɔ wɔn asu. Afarisifoɔ ne mmarakyerɛfoɔ no deɛ, wɔpo Onyankopɔn tirim asɛm a ɛwɔ hɔ ma wɔn, na wɔamma wɔn asu. Ɔse, Hefoɔ ho na mede nnɛma yi bɛtoɔ? Na wɔte sɛ hefoɔ? Wɔte sɛ mmɔfra a wɔtete dwa mu refrɛfrɛ wɔn ho sɛ, yɛahyɛ no atɛntɛbɛn ama mo, na mo ansa. Yɛtwa dwaado, na mo ansu. Na Yohane subɔni aba, onidi, na ɔnom nsa. Na mo se, ɔwɔ honhommɔne. Onipa ba no aba, odidi na ɔnom. Na mo se, hwɛ, onipa didifoɔ ne ɔsanomfoɔ, twɛgyefoɔ ne nebɔnyɛfoɔ adamfo. Nanso nyansa ma nyinaa bu no bem. Na Farisifoɔ no baako hyia no adidie, na ɔkɔɔ Farisini no fie kɔtena adidiɛ. Na hwɛ, ɔbaa debɔnyɛni bi a ɔwɔ kuro no mu ɛtee sɛ ɔte adidiɛ Farisini no fie no, ɔde nguhwehwam toa ma bae, na obegyina n'akyi ne nan ho. Na ɔresu, na ofiri aseɛ de nisuo fɔɔ ne nan ho, na ɔde ne tirinwi pepaa ho, na ɔfee ne nan ho, na ɔde nguhwehwam no sraa ho. Na Farisini a ɔhyia no adidie no huiɛ no, ɔkaa ne tirim sɛ, onipa yi, so yɛ odiyifoɔ a anka obɛhu oni ɛna ɔbaako a ɔde ne nsa kaa no yi, na ɔyɛ ɔdebɔnyɛni. Na Yesu bua see no sɛ, Simon, mewɔ asɛm bi meka kyerɛ wo. Na ɔse, kyerɛkyerɛfoɔ, ka. Ɔse, ɔkafoɔ bi wɔ adefirifoɔ baanu. Ɔbaako de no denare 500, na ɔbaako de no 50. Na onya biribi ntua no, ɔde kyɛɛ wɔn baanu nyinaa kwa. Enti kyerɛ me wɔn mu deɛ ɔbɛdɔ no bebrebe. Na Simon buaa se, misusu sɛ deɛ ɔde bebrebe kyɛɛ no no. Na ɔse no sɛ, wabua ne yie. Na ɔdane n'ani kyerɛ ɔbaa no si Simon sɛ, wahunu ɔbaa yi, mebaa wo fie, woamma me nsuo ma angu me nan so. Na ɔbaa yi deɛ, ɔde ne nisuo afɔ me nan ho, na ɔde ne tirinwi apepa ho. Woamfema no, na ɔbaa yi deɛ, ɛfiri sɛ mebaa ha yi, wonyaa me nan ho fie.
wamfa nwa ansra me tirim. Na obayi de, wode ngu hwehwam asra me nan ho. Enti me so se, wode ne bɔne ɛdɔɔso no afiri no, ɛfiri sɛ ɔdɔ pii. Na de wode kakra bi firi no no, ɔdɔ kakra bi. Na ɔka kyerɛ no sɛ, wode wo bɔne afiri. Na wɔn a wɔne ne tie didie no firi ase keka no wɔ mu sɛ, wɔn ne wɔ yi a wɔde bɔne so firi. Na ɔka kyerɛ ɔbaa no sɛ, wo gyidi agye wo, kɔ asomdwie mu. Luka Asempa Tinwɔtwe. Na ɛbaa sɛ yɛ akyiri no, ɔkɔfa nkuro ne nkura nyinaa mu ka Nyankopɔn ahenni ho asɛmpa kyerɛe. Na dumienu no ka ne ho. Ne mmaa bi a wasa wɔn ahohommɔne ne ahommrɛ wɔne Maria a wɔfrɛ no Magdalene a ahohommɔne nson firi ne mu no. Ne Yohana, Herode fie panin Kusa yere, ne Susana ne afoforo bebree a wɔde wɔn ahodeɛ bi som no. Na nkurɔfokuo pii boaboa wɔn ano ne wɔn a wɔfiri nkuro no nyinaa mu baa ne nkyɛn no. Obu wɔn bɛ sɛ, ogufuo bi firi adi kogu naba. Na ɔreguo no, ebi kogu kwankyɛn. Na otiatia so. Na wiem noma bɛsosɔe. Na ebi kogu ɔbotan so. Na fifiriye no ɛhyee, ɛfiri sɛ ɛnifo nwunu ntira. Na ebi kogu nkasɛe mu. Na nkasɛe no ne no fifiri, na mia no. Na ebi kogu asase pa mu. Na efifiri na ɛsoaba ahodoɔ ɔha. Na ɔka saa na ɔteɛ mu sɛ, deɛ ɔwɔ aso betie no, ma no ntie. Na n'asuafoɔ no bisaa no sɛ, ɛbɛyi ase ne sɛn? Na ɔse, mo deɛ, wɔde ama mo sɛ monhunu Nyankopɔn ahenni mu ahintasɛm no. Na wɔn a aka deɛ, wɔde ama wɔn mmɛbuo mu. Na wɔahunu, na wɔanhunu mu. Na wɔate, nanso wɔante aseɛ. Na ɛbɛnu ni. Aba a wɔguo no ne Nyankopɔn asɛm. Ɔkwankyɛ deɛ no ne wɔn a wɔteɛ. Na ɔbonsam ba bɛyi asɛm no firi wɔn akoma mu. Na wɔanyɛ ani, na wɔanyɛ wɔn nkwa. Ɔbota so deɛ no ne wɔn a wɔte asɛm no a wɔde anigye agye. Nanso yɛnim ni hini. Wɔgyidi ma no kyerɛ kakra. Na sɔhwɛ brɛ ba na wɔagyae. Na deɛ gu nkasɛe mu no ne wɔn a wɔteɛ. Na wɔnam asetena mu dadwene ne haw ne ahonya ne anigyedie mu na emia wɔn. Na wɔn aba no mmere nwie. Na asase pa mu deɛ no ne wɔn a wɔde akoma pa a ɛyɛ te asɛm no na wɔde sie. Na wɔnam boasetɔ mu so aba. Na obi nsɔ kanea mfa adeɛ nkata so. Anaasɛ ɔmfa nsi mpaase. Na mmom ɔde se kanea dua so. Na wɔn a wɔkɔ mu hɔ ahunu kanea no. Na biribi ne kokoa mu a wɔrenyi nadie. Na ahunta a wɔrenhunu. Na ɛrenna adie. Enti monhwɛ yie sɛdeɛ mote asɛm no fa. Na obiara a ɔwɔ no na wɔde bɛma no. Na deɛ ɔnni bi deɛ osusu sɛ wɔwɔ mpo, wɔbɛgye ne nsɛm. Na ne nane ne nuanom baa ne nkyɛn. Na nkyerɛsoɔ no nti wɔantumi amɛɛ no. Na ɔbɛka kyerɛɛ no sɛ, wo na ne wo nuanom gyina mfikyire pɛ sɛ wɔhu wɔ. Na obua se wɔn sɛ, me na ne me nuanom ne wɔn a wɔte Nyankopɔn asɛm no wadi soɔ. Na ɛbaa sɛ da bi ɔne n'asuafoɔ no kɔtenaa kodoɔ mu. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momma yɛntwa nkɔ ɔtadeɛ no agya no ho a. Na ɔhare kɔe. Na wɔkɔ no, ɔdae. Na mframa kɛseɛ bi bɔɔ huu baa ɔtadeɛ no so, ne nsuo bu faa wɔn so. Na ɔwɔ amanehunu mu. Na ɔbaa ne nkyɛn benyanee no sɛ, Owura, yɛreyira. Na ɔsɔre teɛteɛ mframa ne nsuo no aworɔ no. Na gyae yɛ din. Na ɔse wɔn sɛ, wogyidie wɔ he? Na osuroe na yɛ wɔn nwanwa. Na ɔsesee wɔn ho sɛ, onipa bɛn ara ni na ɔhyɛ mframa ne nsuo mpo
na etie no yi. Na okoduru Gerasifo asase a ɛwɔ Galilea ntintinso so. No si fam no, obema bi ahommɔne wonmu dadadada ofiri kuro no mu behia no. Ɔnhyatade na ɔnte ɛdan biam na mmom abodamu na ɔteɛ. No hu Yesu no, ɔbɔ dindin ahwi ase n'anim, na ɔde ndikase ka sɛ, Yesu, Onyankopɔn a wɔwɔ sorosoro no ba. Ɛdeɛ na me ne wɔwɔ yɔ. Esiawo sɛ nhame. Ɛfiri sɛ, waka kyerɛ honhomfi no sɛ ɔmfiri onipa no mu. Na daa n'akyi no, na ɔde nkɔnsɔnkɔnsɔn ne mpɔkyerɛ gu no wɛn no. Na ɔtetee deɛ ɔde akyekyere no mu, na honhommɔne no pam no kɔ ɛserɛ so. Na Yesu bisaa no sɛ, wo din di sɛn? Na ɔse, ɛdɔm. Ɛfiri sɛ, ahohommɔne pii akɔ ne mu. Na ɔsrɛɛ no sɛ, ɔnhyɛ wɔn ma wɔnkɔ bun no mu. Na mprɛkokuo kɛseɛ bi wɔ hɔ a wɔredidi wɔ bepɔ no soɔ. Na ɔsrɛɛ no sɛ, ɔma wɔn kwan na wɔnkɔ wɔ mu. Na ɔma wɔn kwan. Na ahohommɔne no firi onipa no mu kɔɔ mprɛko no mu. Na ekuo no bɔ kirididi sane ɔbotan kronkron no kuguu ɔtadeɛ no mu. Na ɔmememe. Na wɔn a wɔhwɛ wɔn so no huu deɛ asie no, odwanee na wɔkɔkaa no kuro no ne mfuo so. Ofiri adi bɛhwɛ deɛ asie, na ɔbaa Yesu nkyɛn. Na obehuu onipa ahohommɔne firi ne mu kɔɛ no sɛ ɔte Yesu nan ase fira ntoma a n'adwene mu ateɛ, na osurɔe. Na wɔn nso a ohuiɛ no kaa sɛdeɛ ɛyɔɛ, na deɛ ɔwɔ ahohommɔne no ho sanee no. Na Gerasifo asase a atwa hyia no so nkurɔfoɔ nyinaa srɛ no sɛ ɔmfiri wɔn nkyɛn nkɔ, ɛfiri sɛ ne hu kɛseɛ aka wɔn. Na osii kodoɔ mu sane kɔe. Na ɔbɛma no ahohommɔne firi ne mu no srɛ no sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn. Nanso Yesu gyaa no kwan sɛ, sane kɔ fie na kɔka de kɛseɛ a Onyankopɔn ayɛ ama wo yi kyerɛ. Na ɔkɔkɔka ade kɛseɛ a Yesu ayɛ ama no kuro no mu nyinaa. Na Yesu san baeɛ no, nkurɔfokuo no gyee no, ɛfiri sɛ na wɔn nyinaa atwɛɛ no. Na hwɛ, ɔbɛma bi a ɔfrɛ no Yairo a ɔyɛ hyiadan mu panin bae. Na ɔbɛhwe Yesu na asesrɛ no sɛ ɔmmra ne fie. Na ɔwɔ babaa koro a wadi bɛɛ mfirinhyia 12, na ɔda hɔ owu. Na ɔkorɔ no, na nkurɔfoɔ akuakuo no kyere ne so. Na ɔbaa bi a wɔanya mogyaguo mfirinhyia 12, na obiara ntumi ansa no yareɛ, bɛfiri n'akyi bɛkaa n'atadeɛ no nwɔ. Na amonom hɔ a ne mogyaguo no twae. Na Yesu kaa sɛ, hwan na ɔkaa me? Na wɔn nyinaa ɛresae no, Petro kaa sɛ, Owura, nkurɔfoɔ akuakuo no akyere wo so, na wɔmia wo. Na Yesu se, obi aka me, na mahunu sɛ ahoɔden bi afiri me mu kɔ. Na ɔbaa no huu sɛ wanhunta no, ɔde ahopopɔ ba bɛhwee n'anim. Na ɔka adekodeɛ a enti ɔkɔkaa no ne sɛdeɛ ne ho sanee no amonom hɔ a no kyerɛɛ no ɔman no nyinaa anim. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɔbabaa, wo gyidi agye wo nkwa. Kɔ asomdwoe mu. Na ɔkasa no, obi firi hyiadan mu panin no fie bɛkaa sɛ, wo babaa na wu, nha kyerɛkyerɛfoɔ no. Na Yesu tiee no, obuaa no sɛ, nsuro, gyidi ara, na obenya nkwa. Na ɔbaa fie hɔ no, wamma obiara nkom gye Petro ne Yohane ne Yakobo ne abɔfra no n'agya ne ne na. Na wɔn nyinaa esu na wɔgyam no. Na ɔse, monsu, na ɔnwui na wada. Na ɔseree no, na wɔnim sɛ wawu. Na ɔsɔɔ ne nsa frɛɛ sɛ, abɔfra, nyane. Na ne honhom san baa biom. Na ɔsɔree ntɛmntɛm. Na ɔhyɛɛ sɛ wɔma no biribi ndi. Na ɛyɛ n'awofoɔ ahodwiri. Na ɔbraa wɔn sɛ wɔnka deɛ asie yi nkyerɛ obiara. Luka Asɛmpa 10:9. Na wɔfrɛɛ 12 no hyiae ma wɔn ahohommɔne nyinaa ne ayaresa so tumi ne ahoɔden. Na ɔsomaa wɔn sɛ wɔnkɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛm, na wɔnsa yareɛ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa biribiara ntu kwan.
Momfa poma anaa bɔtɔ anaa aduane anaa sika anaa ataadeɛ mmienu. Ne fie biara a mobɛkum no, ɛhɔ ara na montena. Mofiri hɔ akɔ. Na wɔn a wɔrenyɛ mo no, mofiri kurom hɔ rekɔ a, momporoporo mo nan ase mfuturo mfani adanseɛ ntia wɔn. Na osim hɔ fa nkura nyinaa se maako ka asɛmpa no, na ɔsa yareɛ baabiara. Na ɔmansinhene Herode tie deɛ ɔyɛɛ nyinaa, na ne tirim yɛ no kesene sɛ ebinom sɛ wɔanya ne Yohane afiri awufuro mu, na ebinom sɛ Elia ayi ne ho akyerɛ, na foforɔ sɛ tete adiyifoɔ no mu baako asɔre. Na Herode kaa sɛ, Yohane deɛ matwa ne ti, na hwan ne oyi a mete ne ho nsɛm ɛte sɛ yi? Na ɔhwehwɛɛ sɛ ohu no. Na asomafoɔ no san bae, na ɔbɛkaa deɛ wakɔyɛ nyinaa kyerɛɛ no. Na ɔfaa wɔn de wɔn kɔɔ afa baabi kura a wɔfrɛ no Betsaida no ho. Na nkurɔfoɔ akuakuo no hunuiɛ no, wɔdii n'akyi, na ɔgye wɔn kaa wɔn Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Na ɔsaa wɔn a ehia wɔn aduyɔ no yadeɛ. Na adeɛ ɛyɛ asa. Na dumienu no ba bɛsee no sɛ, gya nkurɔfokuo no kwan, na wɔnkɔ nkuraa ne mfuo a atwa ahyia yi so nkɔtena hɔ, na wɔanya aduane. Na deɛ yɛwɔ ha yi yɛ ɛserɛ so. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momma wɔn biribi ni. Na ɔse, yɛnni biribiara sɛ paano num ne mpataa mmienu pɛ. Gye sɛ yɛkɔtɔ aduane ma nkurɔfoɔ yi nyinaa. Na ɔbɛyɛ mmarima mpem num. Na ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, momma wɔn tenatena ase akuakuo bɛyɛ 50. Na ɔyɛɛ sa. Na ɔma wɔn nyinaa tenatena ase. Na ɔfaa paano num ne mpataa mmienu no hwɛɛ soro hyiraa so. Na obubu de ma asuafoɔ no sɛ wɔnkyɛma nkurɔfokuo no. Na ɔdii. Na wɔn nyinaa meemee, na ɔtase mpuropuro a ɛkaeɛ no nkyerɛnkyɛ 12. Na ɛbaa sɛ ɔno nko wɔ hɔ ɛbɔ mpaeɛ no, na n'asuafoɔ no ɛka ne ho. Na obisaa wɔn sɛ, nkurɔfoɔ akuakuo no se, mene hwan? Na obuaa sɛ, Yohane Osuboni, na ebinom se Elia, na afoforɔ se tete adiyifoɔ no mu bi ana wasɔreɛ. Na ɔse wɔn sɛ, mo deɛ, mo se mene hwan? Na Petro buaa sɛ, Onyankopɔn Kristo no. Na ɔhyɛ wɔn nyinaa kete bra wɔn sɛ wɔnka yɛ nkyerɛ obiara sɛ, ɛsɛ sɛ onipa ba no hunu amane pii, na mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ no apo no, na waku no, na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, wanyane. Na ɔka kyerɛɛ wɔn nyinaa sɛ, sɛ obi pɛ sɛ odi m'akyiri a, ɔmpa ne ho akyi, na ɔmfa n'asɛnnua daa, na onni m'akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛgye ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ menti ne kra bɛfiri ne nsa no, ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa, na ɔyera anaasɛ ɔhwere ne ho a, mfasoɔ bɛn na obɛnya? Na obiara a n'ani bɛwu me ne me nsɛm ho no, ɔno nso ho bɛyɛ onipa ba no aniwu, ɛda a ɔde ɔne n'agya ne abɔfoɔ kronkron animuonyam bɛba no. Na nokorɛ mese mo sɛ, wɔn a wɔgyina ha yi mu binom wɔ hɔ a ɔrenka owu nhwɛ kɔsi sɛ wɔbɛhunu Onyankopɔn ahenni ansa. Na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyi bɛyɛ naawɔtwe no, ɔfaa Petro ne Yohane ne Yakobo, na ɔne wɔn kɔɔ bepɔ so mpaebɔ. Na wɔbɔ mpaeɛ no, n'anim tibea sakyerae, na n'atadeɛ yɛ fitaa na ɛhoranee. Na hwɛ, mmarima baanu a ɛyɛ Mose ne Elia no bɛkasae. Na oyii wɔn ho adi anuonyam mu. Na ɔkaa ne wu a obɛwu wɔ Yerusalem ho asɛm. Na nna aka Petro ne wɔn a ɔka ne ho no. Onyaneeɛ no, ohunu n'anim onyam no ne mmarima baanu no sɛ wɔne no gyina hɔ. Na ɛbaa sɛ wɔfiri ne nkyɛn akorɔ no, Petro ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Owura, ɛyɛ sɛ yɛtena ha, na mmea asese mmiɛnsa, wo deɛ baako, Mose deɛ baako, na Elia deɛ baako. Na onim deɛ ɔka. Na ɔka saa no, mununkum ba bɛkata wɔn so. Na ɔkɔ mununkum no mu no, osuroe, na nidi bi firi mununkum no mu kaa sɛ, oyi ne me ba a mayi no,
montie no. Na ne twaa mu no, ohu Yesu nko. Na omuamua so. Na nanum no, wanka nneɔma a ohuye no ankyerɛ biara. Na ba sɛ ade akyi a ofiri bepɔ no so sii fam no, nkurɔfokuo bebree behyia no. Na hwɛ, ɔbɛma bi a ofiri nkurɔfokuo no mu tia mu sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ mesrɛ wo, hwɛ me ba yi, na ɔyɛ me ba koro. Na hwɛ, honhom bɛkyi no, na ofum bom, na ɛsensene no ɛma n'ano twa ahuro, na obu fa so, na ɛdene no ansa na agyaa no. Na mesrɛ wo asuafoɔ no sɛ wɔntu no, nanso wɔantumi. Na Yesu buaa sɛ, ɛnɛma a wonni gyidie na wakyeakyea. Mentena mo nkyɛn na mentɔ me bo ase ma mo nkɔduru da bɛn. Fa ɔba no bra ha. Na ɔba no, honhommɔne no him no hwee fam na sensen no. Na Yesu tiatia ho fi no, na ɔsa abɔfra no yareɛ, na ɔde no maa n'agya. Na Nyankopɔn ahoɔden kɛseɛ yi yɛ wɔn nyinaa ho dwiri. Na nneɛma a Yesu yɛɛ no nyinaa yɛ ɔnwanwa no. Ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, momma nsɛm yi nkɔ mo asom. Na wɔbɛyi onipa ba no ahyɛ nipa nsa. Na wante asɛm yi ase, ɔde ahunta wɔn na wɔanhunu. Na osuro sɛ obebisa no asɛm bi. Asɛm bi ba wɔn mu sɛ wɔn mu hwan ɛna ɔbɛyɛ kɛseɛ. Na Yesu huu wɔn akoma mu nsusuɛ no, ɔfa abɔfra bi bɛgyina ne nkyɛn. Na ɔse wɔn sɛ, obiara a ɔbɛgye abɔfra yi me din mu no, wagye me. Na obiara a ɔbɛgye me no, na wagye deɛ ɔsomaa me no. Na deɛ ɔyɛ mu nyinaa mu akumaa no, ɔno na ɔbɛyɛ kɛseɛ. Na Yohane buaa sɛ, Owura, yɛhunu sɛ obi de wo din retu ahonhommɔne, na yɛbraa no, ɛfiri sɛ ɛnyɛ ɔne yɛn ɛnenam. Na Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, mommra no, na deɛ ɔnyɛ biribi ntia mo no, na ɔwɔ mo afa. Na ɛbaa sɛ na wɔbɛfa no akɔ ɔsoro ɛyɛ wieduro no, ɔde sii n'anim sɛ ɔbɛkɔ Jerusalem. Na ɔsoma abɔfo di n'anim, na ɔkɔɛ no, ɔkɔhyɛne Samariafoɔ akuraa bi ase sɛ ɔkɔsiesie hɔ ama no. Na wɔannye no, ɛfiri sɛ na n'ani kyerɛ Yerusalem. Na n'asuafoɔ Yakobo ne Yohane hunuiɛ no, wɔkaa sɛ, Awurade, wopɛ sɛ yɛka na wɔgya firi soro bɛhye wɔn. Na ɔdanee ne ho kaa wɔn anim sɛ, Monim honhonko a moyɛ ne dea. Onipa ba no amma amɛsɛe nnipa akra, na ɔbɛgyee wɔn. Na wɔkɔɔ akuraa foforɔ bi ase. Na ɛbaa sɛ ɔnam kwan mu ɛkorɔ no, obi ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, baabi a wobɛkorɔ no, mɛdi w'akyi. Na Yesu see ne sɛ, Sakraman wɔ atu, na wiem nnomaa wɔ mprɛbuo, na onipa ba no deɛ, ɔne deɛ ɔde ne tiri toɔ. Na ɔka kyerɛɛ ɔfoforɔ sɛ, Di m'akyi. Na ɔno deɛ ɔse, Ma me kwan na menkɔsie m'agya ansa. Na ɔse no sɛ, Ma awufoɔ nsie wɔn awufoɔ, na wo deɛ, kɔ na kɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛm. Na ɔfoforɔ nso kaa sɛ, Awurade, mɛdi w'akyi, na ma me kwan na menkɔkra wɔn a wɔwɔ me fie ansa. Na Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, Obi a ɔde ne nsa kɔsɔ funtumdadeɛ mu na ɔhwɛ n'akyire no, mfata Nyankopɔn ahenni mu. Luka Asɛmpa ti 10. Yɛnum akyi no, Awurade yii nnipa 72 bio. Na ɔsomaa wɔn baanu dii n'anim kɔɔ kuro biara ne baabiara a ɔno a ɛbɛkɔ hɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Otwa adwuma no so, na adwumayɛfoɔ no deɛ wosua. Enti monsrɛ otwa no wura no, na ɔntu adwumayɛfoɔ mmra ne twa no mu. Monkɔ. Hwɛ, meresoma mo sɛ nnwanten akɔ mpataku mu. Momfa sika kotokuo anaa akwantuo bɔtɔ anaa mpaboa. Na monkyia wɔ biara ɔkwan mu. Na efie biara a mobɛkɔ mu no, monse kane sɛ, asomdwoe mmra efie ha yi. Na sɛ asomdwoe ba wɔ hɔ a, mo asomdwoe bɛtena ne so. Na sɛ ɛnte saa a, ɛbɛsane aba mo so. Na efie hɔ ara ɛna montena. Na
munni na monnom deɛ ɛwɔ wɔn nsam. Na odwumayɛfoɔ akatua sɛ no. Momfiri efie no mu nkɔ fie mu. Na kuro biara a mobɛkɔ mu no, wɔgye mo a, munni deɛ wɔde bɛsi mo anim. Na monsa emu ayarefoɔ yadeɛ. Na monka nkyerɛ wɔn sɛ, Nyankopɔn ahennie abɛn mo. Na kuro biara a mobɛkɔ mu no, na wɔrenye mo no, momfiri di nkɔ kuro no abɔnten so, na monka sɛ, mfuturo a ɛfiri mu kuro mu a ahura yɛn nan ho mpo, yɛreprapra agu mu so. Na ɛyɛ dɛn ara a, monhunu yei sɛ Nyankopɔn ahennie abɛn mo. Na mese mo sɛ, ɛda no ɛbɛfa nyam Sodom asene kuro no. Korasin, due. Bethsaida, due. Ɛfiri sɛ, ahoɔdenni a wɔayɛ no mumu yi, sɛ wɔyɛ no Tiro ne Sidon a, anka watenatena yitoma ne nson mu asakyera wɔn adwene dada. Nso atemmuo mu no, ɛbɛfa nyam Tiro ne Sidon asene mu. Na wo Kapernaum, wɔbɛma wo so akɔ soro anaa? Wɔbɛbrɛ w'ase akɔ asamado. Deɛ otie mu no, watie me. Na deɛ ɔpa mo no, wapa me. Na deɛ ɔpa mo no, wapa deɛ ɔsoma me no. Na aduɔson mmienu no de anigye san bɛbɛka sɛ, Awurade, wo din nti, ahohommɔne mpo abrɛ wɔn ho ase ama yɛn. Na ɔse wɔn sɛ, mehunu Satan sɛ, wofiri soro hwee ase sɛ nyinam. Hwɛ, memam ho kwan sɛ muntiatia awɔ ne anyanyankyerɛ ne ɔtamfo no ahoɔden nyinaa so. Na biribiara rentumi nyɛ mo hwee. Nanso yɛn mu deɛ, momma mo ani nye sɛ ahohom abrɛ wɔn ho ase ama mo. Na mmom, momma mo ani nye sɛ watwerɛ mu din ɔsoro. ɛdɔn no mu ne ho sanee no honhom mu, na ɔkaa sɛ, Agya, ɔsoro ne asase wura, meyi wayɛ sɛ wode nneɔma yi ahunta anyansafoɔ ne animdefoɔ, na wayi akyerɛ nkɔkɔa. Aane, Agya, ne saa na ɛyɛ anisɔ wɔ w'anim. M'agya de nneɔma nyinaa hyɛ me nsa. Na obi nim deɛ ɔba no yɛ, gye Agya no. Nanso obi nim deɛ Agya no yɛ, gye ɔba no ne deɛ ɔba no pɛ sɛ oyi no adi kyerɛ no. Na ɔdane ne ho kyerɛɛ asuafoɔ no ka kyerɛɛ wɔn nko sɛ, Nhyira ne ani a ɛhunu deɛ muhunu yi. Na mese mo sɛ, adiyifoɔ ne ahemfo bebree pɛɛ sɛ anka wɔhunu nneɔma a muhunu yi, na wɔanhunu. Na wɔte nneɔma a motie yi, na wɔante. Na hwɛ, mmarakyerɛni bi sɔre gyina hɔ sɔɔ no hwɛɛ sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, menyɛ dɛn na menya daa nkwa. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛ na wɔatwerɛ no mmara no mu? Wokenkan no sɛn? Na obuaa sɛ, Fa wo koma nyinaa, ne wo kra nyinaa, ne w'ahoɔden nyinaa, ne w'adwene nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Na ɔse no sɛ, Woabua ne yie. Yɛ yei, na wobɛnya nkwa. Na ɔno deɛ ɔpɛɛ sɛ obu ne ho bem ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Na hwan ne me yɔnko? Na Yesu tuaa no ano sɛ, Onipa bi firi Yerusalem sane kɔ Yeriko, na ɔkɔtɔɔ akwamukafoɔ mu. Na wɔpaa ne ho ntoma bobɔɔ n'afɛ, gyaa no hɔ kɔɔeɛ a na watɔ bra. Na baa sɛ ɔsɔfoɔ bi bɛfa akwaa no so. Na ɔbɛhunu no no, ɔsanee ne ho kɔɔe. Saa ara nso na Lewini bi a ɔbaa hɔnom bɛhunu no no, ɔsanee ne ho kɔɔe. Na Samariani bi a ɔnam ne kwan baa deɛ ɔwɔ hɔ, na ɔbɛhunu no no, ɔyɛɛ no mmɔbɔ. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn kɔkyekyere n'akuro de ngo ne nsa guguu mu. Na ɔde no tenaa ɔno ara n'aboa so de ne kɔɔ ahohodan mu kɔhwɛɛ no. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔyii dinare mmienu de maa ahohodan mu panin no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ no, na biribiara a wobɛhwere aka ho no, mesane me ba a mɛhyɛ wo anaa mu. Afei wɔn baasa yi mu hwan ɛna wosusu sɛ wayɛ deɛ ɔkɔtɔ akwamukafoɔ mu yi nyɔnko?
Na ɔse, deɛ ohunu no mmɔborɔ no a. Ɛna Yesu see no sɛ, kɔ na wo nso kɔyɛ ɔsaara. Na ɛbaa sɛ wɔkorɔ no, ɔkɔɛ bi ase. Na ɔbaa bi a ɔfrɛ no Marta faa no kɔɔ ne fie. Na ɔnua baabi a ɔfrɛ no Maria a ɔtraa Awurade n'ase tie n'asɛm. Na Marta deɛ ɔbrɛ ne ho ɔsom pii ho. Na obegyina hɔ kaa sɛ, Awurade, wohwɛ sɛ me nua agya me nko hɔ na meresom. Enti ka kyerɛ no na ɔmmɛsɔ me mu. Na Awurade bua see no sɛ, Marta, Marta, wodwendwene na wohaw ho nneɔma pii ho. Na deɛ biako na hia. Maria deɛ, wayi deɛ yɛ no. Ɛno na wɔrennye ne nsɛm. Luka asɛmpa ti du baako. Na ɛbaa sɛ ɔbaa bi bɔ mpaeɛ na ogyaeɛ no, n'asuafoɔ no mu baako ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, kyerɛ yɛn mpaebɔ sɛdeɛ Yohane kyerɛ n'asuafoɔ no. Na ɔsee wɔn sɛ, mobɔ mpaeɛ a monka sɛ, Agya, wo din ho nte, w'ahenni mmra. Ma yɛn daa aduane daa. Na fa yɛn bɔne firi yɛn. Ɛfiri sɛ, yɛn nso de firi obiara a wɔde yɛn aka. Na mfa yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mo mu hwan na ɔwɔ adamfoɔ, na ɔbɛkɔ ne nkyɛn ɔdasuo mu akɔka kyerɛ no sɛ, Damfo, fa me paano mmiɛnsa. Na madamfo bi firi kwan so aba me nkyɛn, na menya biribiara mema no. Na ofiri mu no hwaa bɛbua no sɛ, ɛnha me, na wato pono mu, na me mma ɛwɔ me nkyɛn wɔ mpa so. Na merentumi mensɔre me ma wo. Mesɛ mo sɛ, adamfo mu di a, anka worensɔre me ma no. Na n'ani adi nti, ɔbɛsɔre abɛma no dodo a ehia no no. Nso mesɛ mo sɛ, mummisa na wɔbɛma mo. Monhwehwɛ na mobɛhunu. Mommom na wɔbɛhini mo. Na obiara a obisa no, onya. Na deɛ ɔhwehwɛ no, ohunu. Na deɛ ɔbɔ mu no, ɔbɛhini no. Na mo mu hwan ɛna wɔyɛ agya, na ne ba bisa no paano a ɔbɛma no ɔboɔ. Anaasɛ nso obisa no apataa a ɔde ɔwɔ bɛyɛ apataa ma no. Anaasɛ nso obisa kosua a ɔbɛma ne nyanya nkyerɛ. Na sɛ mo a moyɛ abɔnefoɔ nim sɛdeɛ mode nnepa ma mo ma a, ɛmpra hiara na mo agya ɔwɔ soro no remfa honhom kronkron ma wɔn a wobisa no. Na ɔtu honhommɔne bi a ɔyɛ mmum. Na ɛbaa sɛ honhommɔne no firi adie no, mmum no kasae. Na yɛn nkurɔfoɔ akuokuo no nwanwa. Na wɔn mu binom kaa sɛ, ɔnam ahonhommɔne pani Beelzebul so na otu ahonhommɔne. Na binom sɔɔ no hwɛhwɛhwɛɛ ne nkyɛn nsɛnkyerɛnne bi a ɛfiri soro. Nanso, na onim wɔn adwene nti, ɔsee wɔn sɛ, ahenni biara a ɛne ne ho di mpaapaemu no dane amanfo. Na fie ne afie a ɛdi mpaapaemu no nso bɔ. Na sɛ Satan nso ne ne ho di mpaapaemu a, ɛbɛyɛ dɛn na n'ahenni agyina? Sɛ mo se, menam Beelzebul so na mitu ahonhommɔne. Na sɛ menam Beelzebul so na mitu ahonhommɔne a, hwan so na mo mma nam tu wɔn? Enti ɔbɛyɛ mo atemmufoɔ. Na sɛ mede Nyankopɔn nsateaa mitu ahonhommɔne a, ɛnea ne Nyankopɔn ahenni aba mo so. Sɛ ɔhoɔdenfoɔ amia rewɛn ne fie a, na hoɔden wɔ hɔ kom. Na sɛ deɛ ɔsene no ahoɔden ba no so na wɔdi ne so nkonim a, ɔgye n'akodeɛ a n'ani da soɔ no, na ɔkyɛ n'asadeɛ mu. Deɛ ɔnka me ho no, na ɔne me anya. Na deɛ ɔne me mmoaboa no no, fiti mu. Sɛ honhom fi firi onipa mu a, ɔkɔkyinkyina kwaweɛ so hwehwɛ ɔhome. Na onya bi a, ɔse, mɛsane makɔ me dan a mefiri mu mebaeɛ no mu. Na ɔba a, ɔbɛhunu sɛ waprapra mu na wahyehyɛ mu. Afei ɔkɔkɔfa honhom foforɔ nso a wɔyɛ bɔne sene ɔno ara ka ne ho. Na wɔbɛhyɛ no mu a, ɔtena hɔ. Na onipa no akyiri asetena yɛ bɔne sene kane deɛ no. Na ɛbaa sɛ ɔreka yei no mu no,
ɔbaa bi a ɔwɔ nkurɔfokuo no mu ma ne ne so ka kyerɛɛ no sɛ nhyira ne yɛfona ɛwɔ wɔ ne nufo a wonomeyɛ. Na ɔno deɛ ɔkaa sɛ ampara nhyira ne wɔn a wɔte Nyankopɔn asɛm no wodi soɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo no boaboa wɔn ano pitipiti no ofiri aseɛ kaa sɛ ɛnɛma yi yɛ abusua bɔne. Wɔhwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ nanso wɔrema wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara gye Yona nsɛnkyerɛnneɛ no. Na sɛdeɛ Yona yɛ nsɛnkyerɛnneɛ maa Ninewe no, saa ara nso na onipa ba no bɛyɛ ama nnɛma yi. Anafoɔ hema no ne nnɛma yi mu mmarima bɛsɔre atemmuo no mu na wɔabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ ofiri asase ano no ho abɛtie Salomo nyansa. Na hwɛ, deɛ ɔsene Salomo wɔ ha yi. Ninewe mmarima ne nnɛma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wɔabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ Yona asɛnka no nti wɔsakyera wɔn adwene. Na hwɛ, deɛ ɔsene Yona wɔ ha yi. Obi nsɔ kanea mfa nhyɛ kokoam anaa kodo ase, na ɔde si kanea dua so, na wɔn a wɔba mu no nyinaa ahunu ne hran. Onipadua kanea ne w'ani. Enti sɛ w'ani yɛ a, onipadua nyinaa nso bɛyɛ hann. Na sɛ nyɛ a, onipadua nso bɛyɛ kusuu. Enti hwɛ yie, na hann a ɛwɔ mu no a n'ani sum. Enti sɛ onipadua nyinaa yɛ hann na baabiara ni sum a, ne nyinaa bɛyɛ hann. Sɛdeɛ kanea de ne hyerɛn ma wo hann no. Na ɔkasa no, Farisini bi bɛhyiaa no adidie. Na ɔkɔɔ mu kɔtraa ase. Na Farisini no huu sɛ wanhohoro ne nsa ansa na ɔdidie no, ɛyɛ no nwanwa. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ afei mu Farisifoɔ deɛ, mohohoro kuruwa ne ntafra bɔtɔ ho. Na mo mu deɛ, amim ne ne bɔne ahyɛ mo ma. Nkwasea. Ɛnyɛ deɛ ɔyɛ akyire no na ɔyɛ omu no nso. Na hwɛ, deɛ ɛwɔ mu no, momfa bi nya adɔyɛ. Ɛno na ne nyinaa ho bɛfiri ama mo. Na mo Farisifoɔ, monnue sɛ moma ɛme ne nunum ne fan nyinaa so ntutusuo dudu. Na mogya atemmuo ne Nyankopɔn dɔ hɔ. Yei na nka ɛsɛ sɛ moyɔ. Nanso, ɛnsɛ sɛ mogya deɛ ɛka ho no hɔ. Mo Farisifoɔ, monnue sɛ mopɛ mpanin tenabea hyiadan mu ne edwa mu nkyea. Monnue sɛ mote sɛ ada a ɛna adie, na nipa a wɔnam soɔ no nhunu. Na mmarakyerɛfoɔ no mu baako buaa no sɛ Kyerɛkyerɛfoɔ, woka saa na wobɔ yɛn so ada paa. Na ɔkaa sɛ mo mmarakyerɛfoɔ nso, monnue sɛ mode ne so a ɛyɛ yasoa nipa. Na mo ankasa deɛ, momfa mo nsateaa mu biako mpo nka ne soa no. Monnue sɛ moto adiyifoɔ ada soɔ, na mo agyanom na ɛkum wɔn. Sɛdeɛ mode mo agyanom nnwuma ho adanseɛ na mo pene no, sɛ wɔn na ɛkum wɔn, na mo nso na moto wɔn ada soɔ. Yɛyi nti nso na Nyankopɔn nyansa no se, mɛsoma adiyifoɔ ne asomafoɔ akɔ wɔn mu, na wakum na wataa wɔn mu binom. Na wahwehwɛ adiyifoɔ nyinaa mogya a wɔhwie guiɛ firi wiase ase hyɛɛ so wɔ ɛnnɛma yi nsam. Ɛfiri Habel mogya so de kɔsi Sakaria a ɔtɔɔ afɔrebukyia ne asɔredan ntam no mogya so. Ane, mese mo sɛ, wɔbɛhwehwɛ wɔ nnɛma yi nsam. Mo mmarakyerɛfoɔ, monnue sɛ mofa nimdeɛ safoa. Mo ara mo ankɔ mu, na wɔn a wɔrekɔ mu nso, wosii wɔn kwan. Na ofiri ɔkɔɛ no, twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no fiti aseɛ hyɛɛ no pii. Na ɔhyɛɛ no kasa wɔ nsɛm bebree ho. Na ɔtɛɛ no hwehwɛɛ sɛ obenya n'anim asɛm bi. Luka asɛmpa ti 12. Bere no mu a nkurɔfokuo mpempem aboaboa wɔn ano, na mpo otiatia wɔn ho soɔ no, ofiti aseɛ ka kyerɛɛ n'asuafoɔ no kane sɛ monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ mmɔka a ɛne nyaatwom no ho.
Na biribiara ni hɔ a ɛso akata a wɔrenyi soɔ anaa ahunta a wɔrenhunu. Enti biribiara a moaka no esum mu no, wɔbɛte no hann mu. Na deɛ moaka no asomu wɔ mpia mu no, wɔbɛpae mu aka no wɔ adan atifi. Na me namfonom, mese mo sɛ, monsuro wɔn a wɔkum honam, na ɛyɛ akyiri no, wɔnni biribi a wɔbɛtumi ayɛ bio. Na mɛkyerɛ mo deɛ monsuro no. Monsuro deɛ okum wie a, ɔwɔ ho kwan sɛ wɔde bɛkɔ akɔtɔ amanehunu kurom. Ane, mese mo sɛ, oyi na monsuro no. Ɛnyɛ mpatopire num na wɔtɔn gye mmaa mmienu. Nso Nyankopɔn anim deɛ, ani mpa wɔn mu baako so. Na mo tirinwi mpo, wakae ne nyinaa. Enti monsuro, mosene mpatopire bebree. Nso mese mo sɛ, obiara a ɔbɛbɔ me din nnipa anim no, onipa ba no nso bɛbɔ ne din Nyankopɔn abɔfo anim. Na deɛ ɔbɛpaa me nnipa anim no, ɔbɛpaa no Nyankopɔn abɔfo anim. Na obiara a ɔbɛka asɛm bi atia onipa ba no, wɔde bɛfiri no. Na deɛ ɔbɛka abususɛm atia Honhom Kronkron no, wɔremfa mfiri no. Na sɛ wɔde mo kɔ hyiadan mu ne mpanimfoɔ ne atumfoɔ anim a, monwenwene deɛ mode bɛyi mo ano anaasɛ deɛ mobɛka ho. Ɛfiri sɛ dɔn no ara mu na Honhom Kronkron bɛkyerɛ mo deɛ ɛsɛ sɛ moka. Na onipa bi ofiri nkurɔfokuo no mu see no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, kasa kyerɛ me nuano ne me nkyɛ wunyadeɛ. Na ɔsee no sɛ, Onipa, hwan na ɔde me sii mu so senifoɔ anaa ɔdekyɛfoɔ? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhwɛ na monhwɛ mo ho yie pɛpɛɛ ho. Na ɛnyɛ onipa adeɛ a wanya n'aborosoɔ no mu na ne nkwa wɔ. Na obu wɔn bɛ sɛ, onipa bi a wɔyɛ ɔdefoɔ asase so aba pii. Na osusuw ne tirim sɛ, menyɛ dɛn? Ɛfiri sɛ, mene deɛ mede me nnɔbaeɛ bɛsie. Na ɔse, deɛ mɛyɛ nie, mɛdwiri m'asan na masi akɛseɛ. Na hɔ na mede me nnɔbaeɛ nyinaa ne me nneɔma bɛsie. Na maka akyerɛ me kra sɛ, ɔkra, wowɔ nneɔma pa pii a wɔde asi ama mfirinhyia pii. Home, didi, nom, na wo bo ntɔ wo yam. Na Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ, ɔkwasea. Anadwo yi, wɔbɛgye wo kra firi wo nsam. Na nneɔma a wɔasiesie no bɛyɛ ho adea. Saa ara na deɛ ɔhyehyɛ agyapadeɛ ma ne ho na ɔnyɛ ɔdefoɔ Onyankopɔn fam no teɛ. Na ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, yei nti mese mo sɛ, monwenwere mo kra ho sɛ deɛ na mobɛdie anaa mo nipadua ho sɛ deɛ na mobɛfira. Ɔkra sene aduane, na nipadua sene ntoma. Monhwɛ ne ne sɛ wɔnwuo na wɔntwa, na wɔnni afiase anaa ɔsan. Nanso Nyankopɔn yɛ no wɔn. Sene bɛn na monsene nnomaa? Na mo mu hwan na obɛtumi adwendwene de basafa biako ato ne tentene soɔ? Na sɛ montumi nyɛ ade ketewa a ɛte sɛ mpo a, adɛn na modwendwene deɛ aka ho? Monhwɛ sukooko sɛdeɛ ɛnyini, ɛnyɛ adwuma, nso ɛnto asaawa. Nanso mese mo sɛ, Salomo animuonyam nyinaa mu mpo, wankeka ne ho sɛ yeinom mu biako. Na sɛ Onyankopɔn ma wuram ahahan a ɛwɔ hɔ nnɛ, na ɔkyena wɔde agu fononoo mu no ntoma saa a, ɛmpra he na ɔrema mo? Mo a mo gyidie sua. Na mo deɛ, monhwehwɛ deɛ mobɛdie anaasɛ deɛ mobɛnom. Na moma mo ani nyɛ mo totɔtotɔ. Ayenom nyinaa akyi na wiase amaaman die. Na mo agya nim sɛ nneɔma yi hia mo. Na mmom, monhwehwɛ Nyankopɔn ahennie, na wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho. Kuo ketewa, monsuro, ɛfiri sɛ, ɛyɛ mo agya no fɛ sɛ ɔde ahennie no bɛma mo.
Monton deɛ mo wɔn fanya adɔyɛ. Monye sika nkotoku a ɛnyɛ dadamfa. Ɛne agyapade a ɛrensa da ɔsoro. Deɛ owifoɔ ma ho na nweweboa nsɛe no. Na deɛ mo agyapadeɛ wɔ no, ɛhɔ na makoma so wɔ. Momma abɔsoɔ na momma mo aka ne anɛre. Na monyɛ sɛ nnipa a wɔretwɛn dako a wɔn wura bɛfiri ayeforase aba. Na sɛ ɔba na ɔbɛbɔ mu a, wɔhene no ntɛntɛm. Nhyira ne nkoa no a owura no ba a, ɔbɛto wɔn sɛ wɔrewɛn. Nokorɛ mese mo sɛ ɔbɛbɔ n'abɔsoɔ, na ɔma watena adidiɛ, na waba abɛsom wɔn. Na sɛ ɔba da su a ɛtɔ so mmienu anaa mmiɛnsa mu na ɔbɛto wɔn saa a, nhyira ne wɔn. Na monhunu yei sɛ fiewura nim dɔnko a owifoɔ bɛba a, anka wamma wammetu ne dan ase anhyɛ mu. Enti mo nso, monsiesie mo ho nsie, ɛfiri sɛ dɔn a monsusuo mu na onipa ba no bɛba. Na Petro sɛ ne sɛ, Awurade, yɛnko na wobu yɛn bei, anaasɛ wobu kyerɛ wɔn nyinaa nso. Na Awurade se, hwan ne efiepanyin nokwafoɔ ne ɔbadwema a ne wurade no bɛdi ne fiefoɔ so sɛ ɔma wɔn aduane ɛberɛ a ɛsɛ mu. Nhyira ne akoa no a ne wura ba a ɔbɛhu no sɛ ɔreyɔ saa. Nokorɛ mese mo sɛ ɔbɛma no adi deɛ ɔwɔ nyinaa so. Na sɛ akoa no se ne n'akoma mu sɛ, me wura akyɛre ne ba, na ofiri aseɛ boro mmɔfra ne mmaawa no, na odidi na ɔnom bora, akoa no wura bɛba da a ɔnhwɛ no kwan, ne dɔn a ɔnnim mu, na wabɛtwa ne mu mmienu, na wama ɔne akyinnyegyefoɔ anya kyɛfa korɔ. Na akoa no a ɔnim deɛ ne wura pɛ, na wansiesie ne ho na wanyɔ sɛdeɛ ɔpɛ no, ɔbɛhwe no mmaa pii. Na deɛ ɔnnim na wɔyɛ ahwɛdeɛ no, ɔbɛhwe no kakraa bi. Na obiara a wama no pii no, ne nkyɛn na ɔbɛhwehwɛ pii. Na deɛ wɔde pii ahyɛ ne nsa no, ɔne na wɔbɛbisa no deɛ ɛboro so. Mebaa sɛ merebɛma ogya asɔ asase soɔ. Na sɛ asɔ dada a, ɛdeɛ na mehwehwɛ sene yei. Asubɔ bi wɔ hɔ a wɔde bɛbɔ me, na me ho yira me kɔsi sɛ ɔbɛwie bɔ. Mosusu sɛ mebaa sɛ mebɛma asomdwe asase so. Ɛnte sa, na mmom mpaapae mu. Na ɛfiri nnɛ efie kuro mu nnipa baanum bɛdi mpaapae mu. Na baasa ne baanu anya, na baanu ne baasa anya. Wɔbɛdi mpaapae mu na agya ne ne ba anya, na ɔba ne n'agya anya. Na ɛna ne ne babaa anya, na ɔbabaa ne ɛna anya. Na seɛ ne n'asebaa anya, na sebaa ne n'ase anya. Na ɔsi nkurɔfoɔ akuakuo no nso sɛ, sɛ muhunu sɛ osuo amuna atɔyɛ fam a, ɛntɛm ara mo se osuo reba, na ɛba sa. Na muhunu sɛ anafoɔ mframa rebɔ a, mo se ahuhuro reba, na ɛba mu. Nya twomfoɔ. Monim asase ne ɔsoro ani nneɔma asekyerɛ, na adɛn na monhunu bere yi asekyerɛ. Na adɛn na mo ara nso mumu deɛ ɛtene ho atɛn. Na sɛ wone wo nkurobɔfoɔ rekɔ otumfoɔ anim a, wone no wakwan mu no, bɔ mmɔden gye wo ho firi ne nsɛm. Na wantwe wo ankɔhyɛ otemmufoɔ nsa. Na otemmufoɔ no amfa wo amma ofiasehwɛfoɔ, na ofiasehwɛfoɔ no amfa wo ankɔto afiase. Mese wo sɛ, woremfiri hɔ, gye sɛ woatua taapo a ɛbɛka akyerɛ no mpo ansa. Luka Asɛmpa ti 13. saa berɛ no a na nnipa bi a wɔwɔ hɔ kaa Galileafoɔ a Pilato di wɔn mogya afrɛfrɛ wɔn afɔdeɛ mu ho asɛm kyerɛɛ no. Na obua se wɔn sɛ, Mususu sɛ Galileafoɔ yi hunu saa amanneɛ yi nti, na wɔyɛ nnebɔnyɛfoɔ sen Galileafoɔ nyinaa. Mese mo sɛ, ɛnte sa.
na mmom sɛ moansakyera mo adwene a mo nyinaa bɛyera saara. Anaasɛ nnipa 18 a Silo abantenten no bu hwee wɔn so na ekum wɔn no, mosusu sɛ wɔyɛ mmaratofoɔ sene nnipa a wɔte Yerusalem nyinaa. Mese mo sɛ, ɛnte saa, na mmom sɛ moansakyera mo adwene a mo nyinaa bɛyera saara. Na obu wɔn bɛyi sɛ, obi wɔ borɔdɔma a wadua wɔ ne bobetrom, na ɔba bɛhwehwɛ so aba, na wɔanya bi. Na ɔka kyerɛɛ turomhwɛfoɔ no sɛ, hwɛ, mfirinhyia 3 ne ne mmabama bɛhwehwɛ borɔdɔma yi so aba, na maanya bi. Twahwene. Adɛn nti na agye asase no akɛntɛn soɔ? Na obua see no sɛ, owura, ma ne nsi hɔ afe yi nso nkɔsi sɛ mɛfunufunu ho na magu ase sumena. Na ebi a ɛbɛso, na saa nso a watwa atwene. Na ɔkyerɛkyerɛ hyiadan bi mu homeda. Na hwɛ, na ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔwɔ ahoɔmmerɛ honhom mfirinhyia 18, na wapon a ɔntumi ɛntene ne mu koraa mpo. Na Yesu huu no no, ɔfrɛɛ no, na ɔse no sɛ, ɔbaa, wasane wafiri ahoɔmmerɛ mu. Na ɔde ne nsa guu ne so, na mmom hɔ a ɔtenee, na ɔyii Onyankopɔn ayɛ. Na hyiadan no mu pani a ɛyɛ no ahi sɛ Yesu saa yare homeda bua se nkurɔfokuo no sɛ, Ne nsia wɔ hɔ ɛsɛ sɛ nnipa yɛ adwuma. Emu na mommra no nsam yadeɛ na ɛnyɛ homeda. Na Awurade buaa no sɛ, Nyaatwomfoɔ, mo mu biara nsane ne nantwie anaa n'afurumu mfiri n'adididaka ho ma no nkɔnom nsuo homeda. Na hwɛ, ɔbaa yi a ɔyɛ Abraham baba a Satan akyekyere no mfirinhyia 18 yi, ɛnsɛ sɛ wɔsane no firi kyikyere yi mu homeda. Na ɔkaa saa no, n'atamfoɔ no nyinaa anim gu ase, na nkurɔfokuo no nyinaa ani gye animuonyam a ɔyɛɛ no nyinaa nti. Na ɔkaa sɛ, adeɛ bɛn na Nyankopɔn ahenni sɛ no, anaasɛ deɛ ho na mede bɛtoɔ? Ɛte sɛ sinapefue a onipa fa kɔtoo ne turom, na ɛnyini, na yɛdua, na wiem nnomaa bɛsisii ne man so. Na ɔkaa bio sɛ, ɛdeɛ ho na mede Nyankopɔn ahenni bɛtoɔ? Ɛte sɛ mmɔka a ɔbaa bi fa kɔfetee no asikyiresam nkurokuma 3 mu, de kɔsii sɛ ne nyinaa kaeɛ. Na ɔnenam nkuro mu ne nkuraa se kyerɛkyerɛ, na ɔnam so kɔ Yerusalem. Na obi see no sɛ, Awurade, wɔn a wobɛgye wɔn yɛ kakraa bi anaa? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mompere nhyɛ ɛpono teatea no mu. Na mese mo sɛ, nnipa pii bɛhwehwɛ mu ahyɛne, na wɔrentumi. Ɛfiri berɛ a ofiewura no bɛsɔre ato pono mu no ara, na mobɛfiri aseɛ agyina akyiri. Na moabɔ pono no mu sɛ, owura, hini yɛn? Na wɔbɛbua mo sɛ, modeɛ mennim deɛ mufiri. Ɛna mobɛfiri aseɛ aka sɛ, yɛdidi na yɛanom w'anim, na woakyerɛkyerɛ wɔ yɛn mmɔntene so pɛn. Na wɔbɛka sɛ, modeɛ mennim deɛ mufiri. Momfiri me so, mo a moyɛ deɛ ɛntene nyinaa. Ɛhɔ na mobɛsu atwɛre mo se sɛ mohunu Abraham, Isak ne Yakob ne adiyifoɔ no nyinaa Nyankopɔn ahenni mu, na mo deɛ wapam mo afiri mu. Na wɔbɛfiri apueeɛ ne atɔeɛ ne atifi ne anafoɔ aba abɛtena didie Nyankopɔn ahenni mu. Na hwɛ, akyikafoɔ bi wɔ hɔ a wɔbɛdi kan, na adikanfoɔ bi wɔ hɔ a wɔbɛka akyiri. Dɔnnoa mu na Farisifoɔ bi ba bɛsee no sɛ, firi ha kɔ, na Herode repɛ wo akum. Na ɔsee wɔn sɛ, monkɔka nkyerɛ sakraman no sɛ, hwɛ, metua honhommɔne, na mesa yadeɛ nnɛ ne ɔkyena, na n'adekyeeɛ mawie. Nanso ɛsɛ sɛ menante nnɛ ne ɔkyena ne n'adekyeeɛ, na ɛni ho kwan sɛ odiyifoɔ bi bɛtɔ baabi, gye Yerusalem. Yerusalem, Yerusalem a wokum adiyifoɔ na wosii wɔn a wɔsomaa wɔn wo nkyɛn no aboɔ. Ɛmpra ahennie na mepɛɛ sɛ meboaboa wo mmaa no sɛ akokɔbaatan boaboa ne mmaa no ne ntabaaseɛ. Nanso moampɛ. Hwɛ,
Obeja mo fie fitio ama mo. Na mese mo sɛ, morenhume gyida ɛbɛba sɛ mobɛka sɛ, nhyira ne deɛ ɔnam Awurade din mu reba no. Luka asɛmpa ti 19. Na ɛbaa sɛ homeda bi ɔkɔɔ Farisifoɔ panyin bi fie no, na ɔhɔtɛ no. Na hwɛ, na onipa bi wɔ n'anim a ɔyare sasaborɔ. Na Yesu bua se mmarakyerɛfoɔ ne Farisifoɔ no sɛ, ɛwɔ ho kwan sɛ wɔsa yadeɛ homeda anaasɛ wɔnsa. Na ɔyɛ kum. Na ɔfaa no saa no yareɛ. Na ɔmaa no kɔɔe. Na ɔse wɔn sɛ, Mumu hwan afurumu anaa nantwie na ɔkɔtɔ abura mu a ɔrenkɔtwe no ntɛntɛm homeda. Na wɔntumi ammua no yeinom ho bibio. Na ɔde n'ani kari wɔn a wɔhyia wɔn adidie no sɛdeɛ ɔpɛ mu yi mpanin trabrɛ no. Obu wɔn bɛ ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ obi hyia wɔ ayefrase a nkɔtena mpanin trabrɛ. Ebi a wɔhyia deɛ n'anim yɛ nyam sene wɔ. Na deɛ ohyia a wɔne no ba a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, ma oyi kwan. Na no na wode aniwuo bɛfiri aseɛ akɔfa akyire tenabrɛ. Na sɛ wohyia wo a, kɔna kɔtena akyire tenabrɛ. Na deɛ wohyia wo no ba a, waka kyerɛ wo sɛ, damfo, twi kɔ soro no ho a. Ɛno na wobɛnya anidie wɔn a wɔne wo te adidie n'anim. Na obiara a ɔma ne ho soɔ no, ɔbɛbrɛ no ase. Na deɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ no, wɔbɛma no so. Na ɔse deɛ ohyia no no nso sɛ, sɛ woto pono awia anaa anwummere a, ɛmfrɛ wo namfo anaa wo nuanom anaa w'abusuafoɔ anaa afipamfoɔ adefoɔ. Na wɔn nso ammehyia wo bi, na wɔanya so akatua. Na woto pono a, frɛ ahiafoɔ, mubuafoɔ, mpakye ne anifrafoɔ, na wɔanya nhyira. Ɛfiri sɛ, wɔni deɛ wɔde bɛtua wo ɛso ka. Na atenefoɔ sɔreɛ mu na wɔbɛtua wo ɛso ka. Na wɔn a wɔne no te adidie no mu baako tee saa no, ɔse no sɛ, nhyira ne deɛ obɛdidi Nyankopɔn ahenni mu. Na ɔse no sɛ, onipa bi too pono kɛseɛ, na ohyiaa nnipa pii. Na adidi berɛ duruiɛ no, ɔsomaa n'akoa sɛ ɔnkɔka nkyerɛ wɔn a wɔhyia wɔn no sɛ, mommra na wɔasiesie nneɛma awie. Na wɔn nyinaa firi aseɛ kaa asɛnkoro yiyii wɔn ano. Deɛ odi kan see no sɛ, matɔ afuo, na ehia sɛ mekɔhwɛ. Mesrɛ wo, yi me firi mu. Na ɔfoforɔ se, matɔ anantwie mpahonum, na mekɔsɔ wɔn mahwɛ. Mesrɛ wo, yi me firi mu. Na ɔfoforɔ se, maware yerɛ, enti merentumi me mma. Na kwa no ba bɛkaa asɛm no kyerɛɛ ne wura. Ɛna efie wura no bu fuiɛ, na wɔka kyerɛɛ n'akoa no sɛ, firi adi ntɛm kɔ kuro no mmɔntene so ne mantamu, na kɔfa ahiafoɔ ne mubuafoɔ ne anifrafoɔ ne mpakye bra. N'akoa no se, owura, wayɔ sɛdeɛ wohyɛeɛ no, nanso ɛfa da so wɔ hɔ. Na owura no ka kyerɛɛ akoa no sɛ, firi adi kɔ akwan so ne baa ho, na kɔhyɛ wɔn na wɔmmra, na me fie ha nyɛ ma. Na mese mo sɛ, nnipa a wɔhyia wɔn no mu biara renka m'aduane no nhwɛ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii ne no nam. Na ɔdanee ne ho ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ obi ba me nkyɛn, na ɔntane n'agya ne ne na, ne ne yere ne ne mma, ne ne nuabarimanom, ne ne nuabaanom, ne ɔno ara ne kra nso a, ɔntumi nyɛ me suani. Na obiara a ɔnsoa n'asɛnnua na ɔnni m'akyiri no, ɔntumi nyɛ me suani. Na mo mu hwan na ɔpɛ sɛ wɔto abantentene, na ɔrentena ase emu ho akonta ansa, sɛ ɔwɔ deɛ ɔde bɛtumi awie. Ebi a wafiri aseɛ no, wɔantumi anwie a, na wɔn a wɔhunu nyinaa firi aseɛ goro no ho, sɛ onipa yi firi aseɛ toe, na wɔantumi anwie. Anaasɛ ɔhene bɛn na ɔne ɔhene bi rekɔko, na ɔntena ase anwene ho kane sɛ
obetumi di opidu akosia de ode opidu no reba ne so no anye saa obaako no wa chirichiri no otu abofo kosre no se wompata Sara nso na mumu biara onya de owo nyina ho ntumi nyamisuani enchine ye nanso sanchine de tua wode tudie mu na ayede bio emfata fam anasumina so na wotugu de owo ason betie no manuntie Luka asempa tidunum na tugifo ne nibonyefo ni nyina twibɛ no sɛ obetie no na Farisifo ne twerɛfo no nwiinwi kan sɛ oyi gyi nibonyefo no oni ohun didi enti obu ombe yi sɛ mumu nipa bɛn na sɛ ɔwɔ nwanten ɔha na wɔn mu baako kɔyera a ɔrenya aduokronkron no srɛ so na onni de wayera no akyi nkosi sɛ obehu no na sɛ ohunu a ɔde no bɔ ne kɔn ho na n'anigye na ɔba fie a ɔfrɛfrɛ ne namfo ne nafi pamfoɔ boa no ka kyerɛ wɔn sɛ momma mo ne me aninye na mahunu me dwan a ɔyeraeɛ no mese mo sɛ Sara na anigye bɛba soro ɔde bɔnyɛni biako a ɔsakyera n'adwene ho sene nipa tenene aduokronkron a ehia wɔn adwensakyera anase ɔbaa bɛn na ɔwɔ nwetɛbenadu na emu biako yera a ɔrensɔ kanea na ɔmpra ɛdan no mu na ɔnhwehwɛ yie nkosi sɛ obihunu nuhuna ɔfrɛfrɛ ne namfo ne n'afipamfoɔ boa no na ɔka sɛ momma mo ne me aninye na mahunu me dwetɛbena a ɛyeraeɛ no Sara na mese mo sɛ anigye ba Nyankopɔn abɔfo anim ɔde bɔnyɛni baako a ɔsakyera n'adwene no ho na ɔse onipa bi wɔ mabarima baanu na wɔn mu akuma no ka kyerɛ n'agya sɛ agya fa hodi a ɛbɛyɛ me dia no ma me na wɔkyɛ n'asetena die mu ma wɔn na ni dabi ɛna ɔba akuma no boaboa ne nyinaa no na otu kwan kɔɔ akyirikyiri asase bi soɔ ɛhɔ na ɔkɔbɔ ahohwie sɛe n'ahodie nyinaa na owie ne nyinaa hwereɛ no ɛkɔm kɛseɛ bi ba asase no so na efiraseɛ hia no na wɔde ne ho kɔdane asase no so hɔni bi na ɔma no kɔɔ ne mfuo mu kɔhwɛ mprako na ne kɔndɔɔ sɛ ɔde asahono a mprako no die no bi hyɛ n'afuruma nanso obiara ama no na n'ani baa ne ho soɔ no ɔkaa sɛ apaafo ahe ɛna magya anie a wonya aduane ma no boro soɔ na me deɛ ɛkɔm kumi mɛsɔre makɔ m'agya nkyɛn na mase no sɛ agya mayɛ ɔsoro ne w'anim bɔne na memfata sɛ wɔfrɛ me wo ba bio na yɛ me sɛ w'apaafoɔ no mu baako na ɔsɔre baa n'agya nkyɛn na ɔda so wɔ akyirikyiri no n'agya hunu no na ne yam hyehyee no na otutuu mmirika kɔsɔɔ ne kɔn mu na ɔfee n'ano na ɔba no ka kyerɛɛ no sɛ agya mayɛ ɔsoro ne w'anim bɔne na memfata sɛ wɔfrɛ me wo ba bio ɛna agya no ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ momfa ataadeɛ a ɛyɛ no mmra mɛhyɛ no na momfa pɛteɛ nhyɛ ne nsa ne mpaboa nhyɛ ne nan na momfa nantwie ba a wadɔre sradeɛ no mmra me ku no na yɛnni na yɛani nye na mebɛyi wui na wanyane bio ɔyerae na wahu no na ofiri ase agye wɔn ani na ne ba panin no wɔ afuom na ɔreba na ɔbɛn fie no ɔtee sankuo ne asa na ɔfrɛ asomfoɔ no mu baako bisaa no asɛmko a asi na ɔsee no sɛ wo nua aba na wagya akum nantwie ba a wadɔre sradeɛ no ɛfiri sɛ ne nsa aka no nkwahosan mu na ne bo fui na wampɛ sɛ ɔkɔ mu ɛna n'agya firi adi bɛkorɔkorɔ no na obua see n'agya no sɛ hwɛ mfirinhyia dodoɔ yi a mede masom wɔ
Enso mentoo wo mmara nanso wo maa me abirekyie ba bi sɛ me ne me namfo mfa nkɔgye yɛn ani da. Na ɔbɛyi a wɔne nnwamanfoɔ adi w'ahodeɛ no baa yɛ ara pɛ deɛ, woakum nantwie ba a wadɔre saadeɛ no ama no. Na ɔsee no sɛ, ɔba, wowɔ me nkyɛn daa, na deɛ mewɔ nyinaa yɛ wo dea. Na ɛsɛ sɛ yɛn ani gye na yɛn bo tɔ yɛn yam, ɛfiri sɛ wo nua yi wui na wanyane, ɔyerae na wahu no. Luka Asɛmpa ti 16. Na ɔka kyerɛɛ asuafoɔ no nso sɛ, ɔdefoɔ bi wɔ hɔ a ɔwɔ fie panin bi, na wɔde no kɔtwaa sɛ ɔsɛe n'adeɛ. Na ɔfrɛ no se no sɛ, ɛdeɛ na mete no wo ho yi? Bɛbu wo paninnie ho nkonta, na worenni panin bio. Efie panin no kaa no ne tirim sɛ, menyɛ dɛn? Ɛfiri sɛ, me wura rebɛgye me paninnie afiri me nsam. Menni ahoɔden a mede bɛtutuo. Ɛhwa nso yɛ m'aniwu. Mahunu deɛ mɛyɔ. Wotu me firi me paninnie so a, wagye me akɔ wɔn afie. Na ɔfrɛɛ ne wura adefirifoɔ nyinaa maako maako baa ne nkyɛn see deɛ ɔdi kan no sɛ, wodi me wura ahe? Na ɔse, enguhina ɔha. Na ɔse ne sɛ, gye wo nwoma na tena ase ntɛm twerɛ 50. Ɛna ɔse ɔfoforɔ sɛ, na wo nso ahe na wodeɛ? Na ɔse, mede awio nkotokuo 100. Na ɔse no sɛ, fa wo nwoma na twerɛ 80. Na wura no yii efie panyin kontomponi no ayɛ sɛ wadi no nyansam. Na wiase yi ma wo nyansa sene han ma wɔn mfafuo mu. Na me nso mese mo sɛ, momfa ahonyade a ɛtene no bi nyɛ namfoɔ, na sɛ ehia mo a, wagye mo akɔ daa afie no mu. Deɛ wodi ade ketewa mu nokorɛ no di pii mu nokorɛ, na deɛ ɔntene ade ketewa mu no, na ɔntene bebree mu nso. Na nti, sɛ mo ani ahonyade a ɛtene no mu nokorɛ a, hwan na wɔde nokwadeɛ no bɛhyɛ mo nsa? Na sɛ mo ani obi adeɛ mu nokorɛ a, hwan na wɔde mo deɛ bɛma mo? Efie nipa biara ntumi nsom awuranom baanu. Na ɔbɛta ne ɔbaako, na wadɔ ɔbaako no. Anaasɛ, ɔbɛbata ɔbaako ho, na wabu ɔbaako no animtia. Montumi nsom Nyankopɔn ne Mammon ahonyadeɛ. Na Farisifoɔ no a wɔyɛ sikapɛfoɔ tee yɛn nyinaa, na ɔseree no, na ɔse wɔn sɛ, moyɛ wɔn a wɔbu wɔn ho bem nnipa anim, nanso Nyankopɔn deɛ, ɔnim mo akoma mu. Na deɛ ɛyɛ kɛseɛ nnipa mu no ɛyɛ akyiwadeɛ Nyankopɔn anim. Mmara ne adiyifoɔ no bɛpem Yohane so. Ɛfiri ɛno soɔ no, wɔka Nyankopɔn ahenni ho asɛmpa, na obiara nam aniberɛ so kɔ mu. Na ɛmmerɛ sɛ ɔsoro ne asase bɛtwam sene sɛ mmara no ho nsensaneɛ ketewa biako bɛtɔ. Obiara a ɔkɔ ne yere na ɔware foforɔ no sɛe awadeɛ. Na obiara a ɔware deɛ ne kunu akɔno no sɛe awadeɛ. Na ɔdefoɔ bi tena ase a na ɔhyɛ ataadeɛ kɔkɔɔ ne nwera pa. Na ɔde asetena fɛɛfɛ gyee n'ani daa. Na ohiani bi nso tena ase a wɔfrɛ no Lasaro, a wɔde no akɔto n'aboboa no a watutu akuru. Na ne kɔn dɛ sɛ ɔdi mporoporowa a ɛfiri ɔdefoɔ no pono soɔ agu fam no meɛ. Nanso akraman ba bɛta firi n'akuru mu. Na ɛbaa sɛ ohiani no wui. Na abɔfoɔ bɛsoaa no kɔɔ Abraham kukum. Na ɔdefoɔ no nso wui, na wɔsiee no. Na ɔmaa n'ani soɔ wɔ asamando no, na ɔwɔ aninyanneɛ mu. Na ohunu Abraham akyirikyiri ne Lasaro sɛ ɔtwere ne kukum. Na ɔteaa mu sɛ, Agya Abraham, hu me mmɔbɔ. Na soma Lasaro ma no mfa ne nsa teaa no nkɔbɔ nsuo mu, na ɔmfa mɛdwodwo me tɛkyerɛma, na menhunu amane ogyaframa yi mu. Na Abraham se, Ɔba, kae sɛ wote aseɛ no, wonya ahotɔ. Na Lasaro nso deɛ,
ohunu amane. Afei na ne werɛ akyekyere, na wo nso wohunu amaneɛ. Na yɛn nyinaa na nkyɛn, eku kɛseɛ da yɛ ne mo ntam a wɔn a wɔpɛ sɛ wofiri ha yi ba mo nkyɛn ntumi ma. Na wɔn nso a wɔwɔ no ho a ntumi ntra ma yɛn nkyɛn. Na ɔse, ɛneɛ agya, mesrɛ wo sɛ soma ma no nkɔ m'agya fie. Na mewɔ nuabarimanom baanum, na wɔnkɔdi wɔn adanseɛ. Na wɔn nso ama aninyanneɛ mu ha yi bi. Na Abraham kaa sɛ, wɔwɔ Mose ne adiyifoɔ no, ma wɔntie wɔn. Na ɔse, dabi agya Abraham, na sɛ obi firi awufuo mu kɔ wɔn nkyɛn a, ɛna wɔbɛsakyera wɔn adwene. Na ɔse no sɛ wɔantie Mose ne adiyifoɔ no a, obi firi awufuo mu sɔre mpo a, wɔrennye nni. Luka Asɛmpa ti 17. Na ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, ɛda ne deɛ ne ara a, sunti de atoɔ bɛba deɛ. Nanso deɛ ɛnam no so bɛba no nwie. Anka yɛma no sɛ wɔde awiyammoɔ kyekyere ne kɔn mu kɔto no twene ɛpo mu, sene sɛ ɔbɛto nketewa yi mu baako sunti dua. Monhwɛ mo ho yie. Na sɛ wo nua fom wo a, ka n'anim. Na sɛ ɔsakyerɛ n'adwene a, fa firi no. Na sɛ ɔfom wo mprɛnson da koro na ɔsane ba wo nkyɛn mprɛnson ka sɛ, masakyerɛ m'adwene a, fa firi no. Na asomafoɔ no si Awurade sɛ, tu yɛn gyidie mu. Na Awurade se, sɛ mowɔ gyidie sɛ sina apifue a, anka mobɛka akyerɛ akyen yi sɛ, wo nhini ntutu na kɔtim apo mu, na ɛbɛtie mo. Wo mu hwan na ɔwɔ akoa a ɔfuntum asase anaasɛ ɔhwɛ mmoa, na ofiri afuom ba fie a, ɔbɛse no sɛ, bɛsene ntɛm kɔtena didiɛ. Na ɔrense no sɛ, siesie deɛ mɛdie, na ba ɔbɔsɔ bɛsom me, na menindi na menom ansa. Na kyerɛ yi no, wo nso wakɔdidi na wanom. Ɔbɛda akoa no ase sɛ wayɔ deɛ wahyɛ no no. Saa ɛna mo nso, sɛ moayɔ deɛ wahyɛ mo nyinaa a, monka sɛ, yɛyɛ nkoa mfasoɔ nni yɛn ho. Yɛayɔ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɔ. Na ɛbaa sɛ wɔkɔ Yerusalem no, ɔfaa Samaria ne Galilea. Na ɔkɔ akuraa bi ase no, mmarima du bi a ɔyɛ akwatafoɔ hyia no a ogyinagyina akyirikyiri. Na ɔma wɔn ne so sɛ, Owura Yesu, hu yɛn mmɔbɔ. Na ohuu wɔn no, ɔsee wɔn sɛ, monkɔ mfa mo ho nkɔkyerɛ ɔsɔfoɔ. Na ɛbaa sɛ wɔrekorɔ no, wɔn ho firii. Na wɔn mu baako huu sɛ ne ho asan no. Ɔsane n'akyi de ne kɛseɛ bɛyi Onyankopɔn ayɛ. Na ɔde n'ani butuu fam wɔ ne nan ase daa no ase. Ɔno deɛ na ɔyɛ Samariani. Na Yesu buaa sɛ, ɛnyɛ du na wɔn ho firiyɛ. Na baako no deɛ wɔwɔ he? Wɔanhunu wɔn mu biara a ɔsane de animuonyam brɛɛ Onyankopɔn sɛ ɔnanani yi nko. Na ɔsee no sɛ, sɔre kɔ, wo gyidi agye wo. Na Farisifoɔ no bisaa no sɛ da bɛn no Nyankopɔn ahenni bɛba no. Obuaa wɔn sɛ, Nyankopɔn ahenni no mma sɛ ani tua. Nanso wɔrenka sɛ hwɛ ha anaa ɛhɔ. Na hwɛ, Nyankopɔn ahenni no, mo mu na ɛwɔ. Na ɔka kyerɛɛ asuafoɔ no sɛ, nna bi bɛba a mobɛpɛ sɛ mobɛhunu onipa ba no ɛna no mu biako, na morenhunu. Na wɔbɛse mo sɛ, hwɛ ha anaa hwɛ hɔ a, monkɔ, nso munni wɔn akyi. Na sɛdeɛ anyinam a ɛpa ɛte ɔsoro ase fa hyerɛn kɔ ɔsoro ase fa baabi no, saa ara nso na onipa ba no bɛyɛ ne da no mu. Nanso ɛtwa sɛ obɛhunu amane pii, na ɛnɛma yi po no ansa. Na sɛdeɛ ɛyɛ Noa nna no mu no, saa ara nso na ɛbɛyɛ onipa ba no nna mu. Wɔdidii, wɔnomee, wɔwaree yerenom, na wɔmaa awadeɛ de kɔsii da a Noa hyɛne adaka no mu. Na nsureɛ no baeɛ, na ɛbɛsɛe wɔn nyinaa. Sɛ nso ɛyɛɛ Lot nna no mu no, wɔdidii, na wɔnomee, wɔtɔe, wɔtɔnee, wɔduae, na wɔtotoo adan.
Na da Lot firi Sodom kɔe no, na ogya ne sɔfe firi soro tɔeɛ, na ɛbɛsɛe wɔn nyinaa. Saa na ɛbɛyɛ ɛda a onipa ba no bɛyi ne ho adie no. Da no ara, deɛ ɔwɔ ɛdan atifi na ne biribi wɔ ɛdan mu no, ma no nsane mɛfa. Na deɛ ɔwɔ afuo mu no nso, ma no nsane n'akyi. Monkae Lot yere no. Obiara a ɔbɛhwehwɛ sɛ ɔgye ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa. Na obiara a ne kra bɛfiri ne nsa no, bɛgye no nkwa. Mese mo sɛ, anadwo no, nnipa baanu bɛda mpa korɔ so. Ɔbɛfa ɔbaako na wagya ɔbaako. Mmaa baanu bɛbom ayam awio. Ɔbɛfa ɔbaako na wagya ɔbaako. Na mmarima baanu bɛtena fuom. Ɔbɛfa ɔbaako na wagya ɔbaako. Na obua see no sɛ, Ɛhe, Awurade. Na ɔsee wɔn sɛ, deɛ efunu wɔ no, ɛhɔ na apɛtɛ boaboa wɔn ano. Luka Asɛmpa ti 18. Na obu wɔn bebi de kyerɛ sɛ etwa sɛ nipa bɔ mpaeɛ daa a wɔmmerɛ ho sɛ, Otemufoɔ bi tena kuro bi mu a ɔnsuro Nyankopɔn, nanso ɔmfɛre nipa. Na okunafoɔ bi nso tena kuro no mu, na ɔbaa ne nkyɛn sɛ, Puatɛn gye me metamfo nsɛm. Na wampene maa no kyɛre kakra. Na kyerɛ yi, ɔkaa ne tirim sɛ, mensuro Nyankopɔn na memfɛre nipa deɛ. Nanso okunafoɔ yi ha me nti, mɛbu atɛn mama no. Na wamfa ne ba a ɔba ha no a medwa me ho. Na Awurade se, Montie deɛ otemufoɔ a ɔntene yi ka. Na Onyankopɔn, sɛ ɔtɔ no bo ase kyɛre wɔn ho nso a, ɔremmu atɛn nye wɔn a wɔayi wɔn a wɔsu frɛ no awia ne anadwo no anaa. Mese mo sɛ, ɔbɛbu atɛn agye wɔn ntam. Nanso onipa ba no ba a, anka wɔbɛhunu gyidie asase so. Na obu bi ma ɔde wɔn ho too wɔn ho so sɛ ɔtene na wɔmmu wɔn a aka no bɛyi sɛ, Nipa baako kɔɔ asɔrefie mpaebɔ. Ɔbaako yɛ Farisini, na ɔbaako nso yɛ Tugini. Farisini no gyinae, na ɔbɔ mpaeɛ ne tirim sɛ, Onyankopɔn, meda wase sɛ mente sɛdeɛ nipa a aka no teɛ. Amimfoɔ, nkontompofoɔ, ayerefafoɔ anaa ɔtogyini yi mpo. Medi mmuada pa yi mu mpiri no. Mede deɛ menya nyinaa so ntutusuo dudu mema. Na ɔtogyini no gyinaa akyirikyiri, na wampɛ sɛ ɔma n'ani so kyerɛ soro mpo. Na mmom ɔbɔɔ ne koko kaa sɛ, Onyankopɔn, humi de bɔnyɛni mmɔbɔ. Mese mo sɛ, oyi de bem san kɔɔ ne fie mom sene ɔbaako no. Na obiara a ɔma ne ho soɔ no, wɔbɛbrɛ no ase. Na deɛ ɔbrɛ ne ho ase no, wɔbɛma no so. Na ɔde nkɔkoa nso brɛ no sɛ ɔmfa ne nsa nka wɔn. Na asuafoɔ no hunuiɛ no, wɔkaa wɔn anim. Na Yesu frɛ mmɔfra no bae, si asuafoɔ no sɛ, Momma mmɔfra no mmra me nkyɛn, na monsi wɔn kwan. Na yeinom sɛ ne Nyankopɔn ahenni no wɔ wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔrenyi Nyankopɔn ahenni sɛ abɔfra no, ɔrenkɔ mu koraa. Na ɔpanin bi bisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ pa, ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa? Na Yesu see no sɛ, Adɛn na wofrɛ me papa? Obiara nyɛ papa gye ɔbaako, ɔne Onyankopɔn. Wonim mmaransɛm no, nsɛe awadeɛ, ɛnni awu, mmɔkorɔ no, ɛnni adansekuru mu, de wagya ne wo n'ani. Na ɔkaa sɛ, Yeinom nyinaa mefiri me mmɔfraase na medii soɔ. Na Yesu tie saa no, ɔsee no sɛ, Ɛda so ka wadeɛ biako. Kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa na kyɛm ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ soro, na bra bɛdi m'akyi. Na ɔtee yei no, na awerɛho sɛ, ɛfiri sɛ, na ɔyɛ ɔdefoɔ kɛseɛ. Na Yesu hwɛ no kaa sɛ, Sɛ moahunu din a ɛyɛ
ma wɔn a wɔwɔ adeɛ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ɛmmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa paneɛ aniwa mu sene sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na wɔn a ɔteɛ no kaa sɛ, ɛneɛ hwan na obɛtumi agye no nkwa? Na ɔkaa sɛ, deɛ ɛntumi nyɛ hɔ nnipa fam no, Nyankopɔn fam deɛ ɛbɛtumi ayɛ hɔ. Na Petro se, hwɛ, ɛgya adeɛ nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Na ɔsee wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, obi ni hɔ a wagye fie anaa yere anaa anuanom anaa awofoɔ anaa mma hɔ Nyankopɔn ahenni nti, na ɔrennya no mmɔho pii ɛberɛ yi mu ne wiase a ɛreba no mu daa nkwa. Na ɔfaa dumienu no ka kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ, yɛrekɔ Yerusalem, na nneɔma a adiyifoɔ no atwerɛ no onipa ba no ho no nyinaa bɛba mu. Na wɔbɛyi no ahyɛ wiase aman sofoɔ nsa, na wɔagoro ne ho, na wɔabɔ no adapaa, na wɔatete ntasuo agu ne so, na wɔaka no mpire, na wɔaku no, na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔasɔre bio. Na wɔn deɛ wɔante yeinom biara ase, na asɛm yi ahu nta wɔn, na wɔanhu deɛ ɔkaeɛ no. Na ɛbaa sɛ ɔrebɛn Yeriko no, na onifirani bi te kwankyɛn srɛsrɛdeɛ. Na ɔtee sɛ nkurɔfokuo bi twam no, obisa aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Yesu Nasareni no na ɔretwam. Na ɔteɛɛ mu sɛ, Yesu, Dawid ba, hu mmɔbɔ. Na wɔn a ɔdi kan no kaa n'anim sɛ ɔmmua n'ano, nanso ɔkɔɔ so teateaam denden sɛ, Dawid ba, hu me mmɔbɔ. Na Yesu gyina hyɛɛ sɛ wɔmfa no mmrɛ no. Na ɔbɛneɛ no, obisaa no sɛ, ɛdeɛ na wopɛ sɛ meyɔ me ma wo? Na ɔkaa sɛ, Awurade, ma menhunu adeɛ. Na Yesu see no sɛ, hunu adeɛ, wo gyidi agye wo. Na amorom hɔ a ohunu adeɛ, na odii n'akyi de anuonyam ma Onyankopɔn. Na ɔman no nyinaa hunuɛ no, wɔde ayɛ yie ma Onyankopɔn. Luka asɛmpa ti dunkron. Na ɔkɔhyɛnee Yeriko sɛ ɔretwam. Na hwɛ, ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔfrɛ no Sakio a ɔyɛ tugyini panin na ɔyɛ ɔdefoɔ. Na ɔhwɛ Yesu ahunu ne nipa ban, nanso nkurɔfokuo no nti ɔntimi ɛfiri sɛ ɔyɛ akwatia. Na ɔtutuu birika di kan foro akye bi sɛ ɔkɔhwɛ no, ɛfiri sɛ ɛhɔ na wɔbɛfa. Na Yesu duruu hɔ no, ɔmaa n'ani so huu no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sakio, yɛ ntɛm si fam, na wo fie na ɛsɛ sɛ metena nnɛ. Na ɔyɛ ntɛm si fam, na ɔde fɛ bɛgyee no. Na ɔhunuiɛ no, onyinaa nwiinwii kaa sɛ, ɔrekɔ akɔsi ɔbarima a ɔyɛ debɔneyɛni. Na Sakio gyina ka kyerɛɛ Awurade sɛ, Awurade, hwɛ, mede m'ahodeɛ fa mekyɛ hiafoɔ, na sɛ menam nkontompo so magye obi biribi a mebɔ ho mprɛ nan metuaka. Na Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, ɛnɛ na nkwagye aba fie yi mu, ɛfiri sɛ ɔno nso yɛ Abraham ba. Na onipa ba no baa sɛ ɔrebɛhwehwɛ na wabɛgye deɛ ayera. Na wɔretie yeinom no, ɔtoaa so buu bɛ bi, ɛfiri sɛ na wabɛn Yerusalem. Na osusu sɛ Nyankopɔn ahenni ɛbɛyi ne ho adi amonom hɔ a, enti ɔkaa sɛ, ɔdehyeɛ bi kɔɔ asase bi so akyirikyiri sɛ ɔrekɔgye n'ahenni na wasane aba. Na ɔfrɛɛ ne nkoa mu 10 de mmɛnaa 10 maa wɔn. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, monyɛ ho adwuma nkosi sɛ mɛba. Na ne manfoɔ tane no. Na wɔsomaa abɔfoɔ dii n'akyiri sɛ, yɛmpɛ sɛ oyi di yɛn so hene. Na ɛbaa sɛ onya ahenni no na ɔsane baeɛ no, ɔhyɛɛ sɛ wɔmfrɛ ne nkoa a wɔde sika no maa wɔn no mmrɛ no, na ɔnhunu deɛ obiara adi dwanya. Na deɛ odi kan no ba bɛkaa sɛ, owura, wobɛnaa no awo mmɛnaa 10 aka ho. Na ɔsee no sɛ, wiɛ akoapa, sɛ wadi ketewa yi mu nokorɛ nti, di nkuro do so tumi. Na deɛ otia mmienu no ba bɛkaa sɛ, owura,
Wobɛna no awo mmedanum. Na ɔsi wo yi nso sɛ, wo nso di nkuro num so. Na ɔfoforɔ ba bɛkaa sɛ, owura, hwɛ wo bɛna a mede me hyɛ duku mu no ni. Na mesuro wo, ɛfiri sɛ, woyɛ nnipa a woyɛ den. Wofa deɛ womfa ntoo hɔ, na wotwa deɛ wonwuyɛ. Na ɔka kyerɛ no sɛ, akoa bɔne. Waa w'anom asɛm so na menam mɛbu atɛn. Wonim sɛ meyɛ onipa a meyɛ den a mefa deɛ memfa me ntoo hɔ, na metwa deɛ menwuyɛ. Na adɛn nti na woamfa me sika no ankɔto sikakorabea na meba a mabɛgye m'adeɛ ne ho nsi ho. Na ɔka kyerɛɛ wɔn a wɔgyina hɔ no sɛ, monye ne nsɛm bɛnaa no na momfa nkɔma deɛ ɔwɔ bɛnaadu no. Na wɔsee no sɛ, owura, ɔwɔ bɛnaadu. Na mese mo sɛ, obiara a ɔwɔ no wɔbɛma no, na deɛ ɔnniɛ no, deɛ ɔwɔ mpo wɔbɛgye ne nsɛm. Na matamfo a wɔmpɛ sɛ medi wɔn so hene no, momfa wɔn mmra ha na mommɛku wɔn m'anim. Na owie yenum ka no, ɔsen di kan sɛ ɔkɔ Yerusalem. Na ɛbaa sɛ ɔbɛn Betfage ne Betania bepɔ a wɔfrɛ no Ngo Bepɔ ho no. Ɔsomaa n'asuafo no mu baanu sɛ, monkɔ akura a ɛda mo anim yi ase, na mohyɛ ne hɔ a, mobɛhunu afurumu ba a wasa no a obiara ntena ne so pɛn. Monsane no mmra ha. Na sɛ obi bisam sɛ, ɛdeɛ nti na monsane no a, deɛ monka ne sɛ, ne ho hia Awurade. Na wɔn a ɔsomaa wɔn no kɔe kɔhuu sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no ara. Na wɔsane afurumu ba no. Ne wuranom ka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn na mosane afunumu ba no? Na ɔkaa sɛ, ne ho hia Awurade. Na ɔde ne brɛɛ Yesu. Na ɔde wɔn ntoma gu afurumu ba no so. Na ɔde Yesu traa so. Na ɔkorɔ no, ɔde wɔn ntoma sesɛɛ kwaa mu. Ɔbɛne deɛ ɔbɛsane Ngo Bepɔ no. Asuafo dɔm no nyinaa ani firi ase gyee. Na ɔde nnikɛseɛ yii Onyankopɔn ayɛ wɔ ahoɔden ni a wahu nyinaa nti. Sɛ, nhyira ne ɔhene a ɔnam Awurade din mu reba no, asomdwoe wɔ soro na anuonyam wɔ sorosoro no hɔ. Na Farisifo no bi a wɔwɔ nkurɔfokuo no mu ka kyerɛɛ no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, ka m'asuafoɔ no anim. Na obua see wɔn sɛ, mese mo sɛ, yeinom mmua wɔ n'ano a, anka aboɔ mpo bɛteam. Na ɔbɛneɛ no, ɔhwee kuro no suu wɔ so sɛ, sɛ wo nso anka na wonim deɛ fa asomdwoe ho a, nanso afei, wɔde ahuntaw. Na nna bi bɛba wo so a w'atamfo bɛbɔ wo ho pie. Wɔatwa wo ho kɔntɔnkrɔn, na waka wo ahyɛ mu baabiara. Wɔadwiri wo ne wo mma a wɔwɔ mu no agu fam. Na wɔrennya wo mu aboɔ ɔbɔ so, ɛfiri sɛ, woanhunu berɛ a wɔdom bɛhwɛ wo no. Na ɔkɔɔ asɔre fie no, ofuraseɛ pam wɔn a wɔtɔn adeɛ wɔ hɔ no, si wɔn sɛ, wɔatwerɛ sɛ, me fie yɛ asɔre fie, na mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na daa ɔkyerɛkyerɛ asɔre fie hɔ. Na asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ ne ɔman no mu atitire ɛhwehwɛ no aku no. Na wɔanhu deɛ wɔbɛyɔ, ɛfiri sɛ ɔman no nyinaa de wɔn ho bataa ne ho tie no. Luka asɛmpa tie duonu. Na ɛbaa sɛ dakoro bi a ɔkyerɛkyerɛ ɔman no wɔ asɔre fie na ɔka asɛmpa no, asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no baa ne so. Na ɔbɛka kyerɛɛ no sɛ, ka tumi ko a wode yɔ nneɔma yi kyerɛ yɛn, anaasɛ wɔn na ɔma a wotumi yi? Na obua see wɔn se, me nso mabisa mo asɛm biako, na monka nkyerɛ me. Yohane asubɔ no, ɛfiri ɔsoro anaasɛ ɛfiri nnipa? Na ɔdwenwen sisii wɔn ho sɛ, sɛ yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛka sɛ, ɛne adɛn nti na mo anyi no anie. Na sɛ yɛka sɛ ɛfiri nnipa a, ɔman no nyinaa bɛsi aboɔ, ɛfiri sɛ wɔgye di ampa sɛ Yohane yɛ odiyifoɔ. Na obuaa sɛ, onim deɛ ɛfiri. Na Yesu nso see wɔn sɛ,
Me nso menka tumi ko a mede me ye yenum menkyerɛ mo. Na ofiri ase ebu ɔman no beyi sɛ onipa bi yɛ bobetro na ɔde fam akuafo bi na wogya hɔ kɔɔ baabi kɔkyɛree. Na bere no duruye no ɔsoma akoa bi kɔ akuafo no nkyɛn sɛ wɔma no bobetro no mu aba no bi. Na akuafo no hwee no maa no nam sansa kɔe. Na wɔsan soma akoa foforɔ na ɔno nso wɔhwee no bɔɔ no adapaa maa no nam sansa kɔe. Na ɔsoma deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔno nso wɔpirapira no pamoo no firi hɔ. Na bobetro wura no kaa sɛ, menyɛ dɛn mɛsoma me dɔba ebia ɔbɛfɛre no. Na akuafoɔ no hunu no no wɔdwendwene sesee wɔn ho sɛ ɔdedifoɔ nini momma yɛnko no na apagyadeɛ no ɛnyɛ yɛn dea. Na wɔtwee no firi bobetro mu hɔ kokum no. Enti ɛdeɛ na bobetro wura no bɛyɛ wɔn? Ɔbɛba bɛsɛe akuafoɔ yi na ɔde bobetro no ama afoforɔ. Na ɔteeɛ no wɔkaa sɛ wɔmma no ma saa. Na ɔhwɛ wɔn anim kaa sɛ na ɛdeɛ ne yeye a watwerɛ sɛ ɔboa abantofoɔ apoɔ no ɛno na abɛyɛ tweasotiboɔ. Obiara a ɔbɛhwe ɔboɔ no soɔ no ɔbɛbubu, na deɛ ɛbɛhwe ne soɔ no ɛbɛpɛkyɛ no. Na twerɛfoɔ ne asɔfo mpanin no hwehwɛɛ sɛ wɔde wɔn nsa kɔsɔ ne mu kyi no dɔn no mu, nanso osuro ɔman no ɛfiri sɛ ohu sɛ ɛba a obuiɛ no ɔne wɔn. Na ɔtɛɛ no na ɔsoma nsraafoɔ bi a ɔpɛtu yɛ wɔn anim sɛdeɛ wɔyɛ nnipa trenee sɛ wɔnkɔpɛ no asɛm na wɔayi no ahyɛ amrado mmara ne ne tumi nsa. Na obisaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛnim sɛ wokasa na wokyerɛkyerɛ yie nanso womfɛ wɔ biara anim na akyerɛkyerɛ Nyankopɔn kwan nokure mu. Yɛwɔ ho kwan sɛ yɛyi tuama ka Azar anaasɛ yɛnyi. Na ohuu wɔn nkɔnkɔnsa no ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ momfa denare mmɛkyerɛ me. Hwanfo ne atwerɛ na wɔsoɔ yi? Na ɔkaa sɛ Kaesare deɛ. Na ɔsee wɔn sɛ ɛneɛ momfa Kaesare deɛ ma Kaesare ne Nyankopɔn deɛ ma Nyankopɔn. Na wantumi anya n'asɛm bi ansomu ɔman no anim, na ne mmuaeɛ no yɛ wɔn nwanwa na ommua wɔn ano. Na Sadukifoɔ a ɔka sɛ owusɔre nni hɔ no mu bi ba bebisaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ Mose twerɛ maa yɛn sɛ sɛ obi nua wu na wɔwɔ yere na wɔanwo mma na owu a ne nua no mfa ne yere no nware na ɔnwo mma ne nua no. Sɛ nua no ba so tena ase na deɛ odi kan no ware yere wɔanya ba na owui, na deɛ ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ware no, na saa ara na wɔn baason nyinaa ware no, na wɔanya ma na wɔwui, na akyire yi no ɔbaa no nso wui. Na afei ɔsɔre mu no ɔbɛyɛ wɔ mu hwan yere ɛfiri sɛ wɔn baason no aware no. Na Yesu bua see wɔn sɛ wiase yi ma ware na wɔde wɔn ma awadeɛ, na wɔn a wɔbɛbu wɔn sɛ ɛsɛ wɔn sɛ wɔn nsa bɛka wiase foforɔ no sɛ sɔre a wɔbɛsɔre afiri awufo mu no deɛ wɔnware, ɛnso wɔmfa wɔn ma awadeɛ, ɛnso wɔntumi nwu bio, na wɔte sɛ abɔfoɔ na wɔyɛ Nyankopɔn mma, sɛ wɔyɛ owunyane mmantira. Na sɛ awufoɔ nyane deɛ Mose nso kyerɛ wɔ wura no ho nsɛm no mu sɛ ɔfrɛ Awurade sɛ Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn. Na ɔnyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ deɛ, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa te ase ma no. Atwerɛfoɔ no mu bi buaa sɛ kyerɛkyerɛfoɔ waka no yie. Na ɛyɛ akyiri no wɔantumi ammisa no asɛm bi bio. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ adɛn nti na wɔka sɛ Kristo no yɛ Dawid ba? Na Dawid no ara ka no nnwom nwoma no mu sɛ Awurade sii me wura sɛ tena me nifa kɔsi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nan ase ntiasoɔ. Sɛ Dawid frɛ no owura a, na ɛyɛ dɛn na wɔyɛ ne ba?
Na ɔmaa no nyinaa tie no, na ɔse asuafoɔ no sɛ, monhwɛ mo ho yie twerɛfoɔ a wɔpɛ ntade atentene mu nanteɛ, na wɔpɛ edwa mu nkyea ne mpanin nkonnwa hyiadan mu ne mpanin tenaberɛ adidi ase no ho. Wɔn na wɔmene akunafoɔ adan, na wɔbɔ mpaeɛ atentene kyerɛ. Wɔn na wɔbɛnya afɔbu a ɛboro soɔ. Luka asɛmpa tie duonu baako. Na ɔmaa n'ani so huu adefoɔ a wɔde wɔn ayɛdeɛ egu ɛto adaka no mu. Na wɔhu ɔbaa akunafoɔ hiani bi nso a ɔde mmaa mmienu begu mu. Na ɔkaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, okunafoɔ hiani yi de bebree abɛgu mu sene wɔn nyinaa. Na yɛnum nyinaa firi deɛ wɔwɔ ma aboro wɔn soɔ no mu na wɔde bi abɛgu mu. Na oyi deɛ, ofiri ne hia mu de n'asetenadeɛ a wɔwɔ nyinaa na abɛgu mu. Na ebinom ka asɔre fie no ho asɛm sɛdeɛ wɔde abɔfɛɛfɛ ne adekyɛdeɛ ahyehyɛ no ɔkaa sɛ, nneɛma a mohunu yi deɛ, na bi bɛba a wɔrenya ɔboɔ wɔ boɔ so emu a wɔrenwene ngu fam. Na obisaa no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ, da bɛn na yeinom bɛba, na yeinom reba a ɛho nsɛnkyerɛnne ne sɛn? Na ɔse, monhwɛ na wɔanaadaa mo, na nnipa bebree bɛba me din mu abɛka sɛ, mene no, ne ɛberɛ no abɛn. Na enti, munni wɔn akyi. Na sɛ mote ɔko ne mansotwe a, momma no nyɛ mo hu. Na twa sɛ yeinom ba kane, na wiei no deɛ, ɛremma ntɛm. Ɛna ɔse wɔn sɛ, ɔman bɛsɔre ɔman so ne ahennie so. Na asase wosoɔ kɛseɛ bɛba mmeammea. Ɛkɔm ne yaredɔm bɛba. Na ahudeɛ ne nsɛnkyerɛnne akɛseɛ bɛfiri soro aba. Na deɛ ɛdi yeinom nyinaa kan ne sɛ wɔde wɔn nsa bɛsɔ mo mu, na wataa mo, na wɔyi mo akɔ hyiadan mu ne afiase, na wɔde mo akɔ ahemfo ne amradofoɔ anim edin nti, na mode adi me ho adanseɛ. Enti momfa nto mo tirim, na moanwene deɛ mode bɛyi mo ano ho ansa. Na me na mɛma mo ano ne nyansa a mo atamfo nyinaa rentumi ntua no na wɔrennyina anim. Na awofo ne anuanom ne abusuafoɔ ne namfonso bɛyi mu ama, na waba wakum mo mu binom. Na me din nti nnipa nyinaa bɛtane mo, na mo tirinwi biara mpo renyera. Mo bo asotɔ mu na mobɛnya mo kra. Na sɛ mohunu sɛ dɔm atwa Yerusalem ho ahyia a, ɛneɛ monhunu sɛ ne bɔ abɛn. Ɛna moma wɔn a wɔwɔ Yudea nnwane nkɔ mmepɔ soɔ, na wɔn a wɔwɔ Yerusalem mfiri mu nkɔ, na wɔn a wɔwɔ nkuraa no, momma wɔnkɔ mu, ɛfiri sɛ yei ni awerɛdie nna, na nneɛma a wɔatwerɛ no nyinaa aba mu. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no nnue. Na ahohia kɛseɛ bɛba asase no so, na abufuo bɛba ɔman yi so, na wɔbɛtotɔ nkrantaa no, na wɔafa wɔn nnommum akɔ amanaman nyinaa so. Na wiase amanaman bɛtiatia Yerusalem so de akɔsi sɛ amanaman no berɛ no bɛwie duru. Na nsɛnkyerɛnneɛ bɛba owia ne ɔsrane ne nsoroma mu, na amanaman ho bɛyera wɔn asase so, ɛpo ne asorɔkyeɛ a ɛhuro no nti. Na ehu ne nneɛma a wɔhwɛ a ɛreba wiase no bɛma nnipa atotɔ bra, ɛfiri sɛ wɔbɛwoso ɔsoro ahoɔden. Ɛna wɔbɛhuru nnipa ba no sɛ ɔde tumi ne animuonyam kɛseɛ reba mununkum mu. Na nneɛma yi refiri ase aba a, monhwɛ soro, na momma mo tiri so, ɛfiri sɛ mogyeɛ rebɛn. Na obu wɔn bɛ sɛ, monhwɛ borɔdɔma ne nnua nyinaa. Sɛ nya fefɛ na mohwɛ a, mo ankasa mohunu sɛ ahuhuro berɛ nya abɛn. Saa ara na mo nso, sɛ mohunu sɛ yeinom ba a, monhunu sɛ Nyankopɔn ahenni abɛn. Nokorɛ mese mo sɛ, awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam, gye sɛ ne nyinaa aba mu ansa. Ɔsoro ne asase bɛtwam, na me nsɛm deɛ, ɛrentwam da. Na monhwɛ mo ho yie, na potwaa ne nsaborɔ ne nkwa yi mu nneɛma ho dadwene ne haw anhyɛ mo akoma so. Na da no amɛto mo mpofirim sɛ fidie. Na bɛba wɔn a wɔte asase nyinaa ani nyinaa so. Enti monwɛn, na monsrɛ daa,
na moanya hoɔden de adwane afiri nneɔma a ɛbɛba yi nyinaa mu, na moankɔgyina Onipa Ba no anim. Nso na numu na ɔkyerɛkyerɛ asɔrefie hɔ awia, na anadwo na wafiri hɔ akɔtena bepɔ a wɔfrɛ no Ngo bepɔ no so. Na ɔma no nyinaa tua Onipa Ba ne nkyɛn asɔrefie hɔ betie no. Luka Asɛmpa tie 22. Na apiti afahyɛ a wɔfrɛ no Twam no bɛnee. Na asɔfo mpanin ne twerɛfoɔ no hwehwɛɛ sɛdeɛ ɔbɛyɔ na waku no, ɛfiri sɛ na osuro ɔman no. Na Satan kɔhyɛne Yuda a wɔfrɛ no Iskariot a ɔyɛ 12 no baako no mu. Na ɔne asɔfo mpanin ne asafohene no kɔkasa kyerɛɛ sɛdeɛ ɛbɛyɔ na wayi no ama wɔn. Na wɔn ani gye. Na ɔno ne hyehyɛɛ sɛ ɔbɛma no sika bi. Na ɔpenee. Ɔhwehwɛɛ sɛdeɛ ɔbɛnya kwan ayi no ama wɔn wɔ nkurɔfokuo no akyi. Na afei apiti da a sɛ okum Twam dwan no duri. Na ɔsomaa Petro ne Yohane sɛ, monkɔ siesie Twam no ma yɛn na yɛmɛdi. Na ɔsee no sɛ, ɛhe na wapɛ sie kɔsiesie? Na ɔsee wɔn sɛ, hwɛ, muduru kuro no mu a, onipa bi a wɔso sukuruwa bɛhyia mo. Mune n'akyi nkɔ efie a ɔbɛkɔ no mu. Na monsi efie wura no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ sew sɛ, ɛhe na ahoɔhodan a me ne masuafoɔ bɛdi mu Twam no wɔ. Na wɔbɛkyerɛ mo abansoro asa kɛseɛ bi a wɔahyehyɛ mu, ɛhɔ na monkɔ siesie. Na ɔkɔkɔhuu sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no, na osiesie Twam no. Na dɔn no duruiɛ no, ɔbɛtena ase. Na asomafoɔ no ka ne ho, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, pɛ na mepɛɛ sɛ me ne mu di Twam yi ansa na mehunu amane. Na mese mo sɛ, merenni bi bio gye da a aba mu Nyankopɔn ahenni mu. Na ɔfa kuruwa no da ase, na ɔkaa sɛ, monyi yei na monkyɛ mu. Na mese mo sɛ, merennom bobe aba no bi bio gye da a Onyankopɔn ahenni no bɛba. Na ɔfa paano da ase bubui, na ɔde ma wɔn kaa sɛ, yei ne me honam a monti wɔde rema no. Munye yei mfa nyɛ me nkayɛ. Saa nso na owie adidie no, ɔfa kuruwa no kaa sɛ, kuruwa yi ne apam foforɔ me mogya mu. Ɛno na monti wɔrehwie aguo. Nso hwɛ, deɛ ɔreyi me ama no nsa ne me wɔ ɛpono so. Na Onipa Ba no rekɔ sɛnea wahyɛ no deɛ, nanso onipa a ɔrekɔyi no ama no nwie. Na ofirase bisabisa wɔwɔ mu sɛ, wɔn ara na ɔbɛyɛ saa deɛ yi. Na akasakasa bi nso baa wɔn mu sɛ, wɔn mu hwan na ɔbɛbu no kɛseɛ. Na ɔsee wɔn sɛ, wiase amanaman ahemfo di wɔn so ahensɛm. Na wɔn a wɔdi wɔn so tumi no, ɔfrɛ wɔn adɛɛfoɔ. Na mo deɛ, monyɛ sa. Na mmom deɛ ɔyɛ mo mu kɛseɛ no, ɔnyɛ sɛ akumaa. Na deɛ ɔyɛ otitire no nyɛ sɛ deɛ ɔsom. Na hwan na ɔso? Deɛ ɔte aduane ho anaasɛ deɛ ɔsom? Ɛnyɛ deɛ ɔte aduane ho. Na me deɛ, mewɔ mo mu sɛ deɛ ɔsom. Na mo ne wɔn a wɔda so ka me ho wɔ me sɔhwɛ mu. Na me nso sɛdeɛ m'agya yi ahenni ama me no, saa ara na mayi mama mo. Na mo adidi na mo anom me pono so wɔ m'ahenni mu. Na mo atena nhengua so abu Israel mmusuakuo 12 no atɛn. Simon, Simon, hwɛ, anka na Satan pɛ sɛ onya mo na ɔpɔ mo so sɛ aburo. Nanso masrɛ mama wo, na ogyidie no ansa. Na wo deɛ, sɛ daakye wo dane a, hyɛ wo nuanom den. Na ɔsee no sɛ, Awurade, masiesie me ho sɛ me ne wo bɛkɔ afiase ne owuo mu. Na ɔse, Petro, meka me kyerɛ wo, ɛnɛ, ansa na akokɔ bɛbɔn no, na wasane mprɛnsa sɛ wonni me. Na ɔsee wɔn sɛ, mesoma mo na monkura sika kotokuo ɛne akwantuo bɔtɔ ne mpaboa no. Biribi ho hia mo anaa? Na wɔse, ɛnhia yɛn hwee. Ɛna ɔsee wɔn sɛ, afei deɛ ɔwɔ sika kotokuo no, ma no mfa. Ne akwantuo bɔtɔ sara. Na deɛ ɔni bie no,
ma no ntɔn ne ntoma mfa nkɔtɔ nkrante. Na mese mo sɛ, yei a watwerɛ nso, etwa sɛ ɛba mu wɔ me ho sɛ, wakan no afra mmaratofoɔ mu. Na deɛ ɛfa me ho no wɔ awieeɛ. Na wɔse, Awurade hwɛ, nkrante mmienu ni. Na ɔse wɔn sɛ, ɛdɔɔso. Na ofiri adi, na sɛdeɛ ɔyɛ daa na ɔkɔɔ ngo bepɔ so. Na asuafoɔ no nso dii n'akyi. Na oduru hɔ no, ɔse wɔn sɛ, mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu. Na ɔtwee ne ho firi wɔn nkyɛn bɛyɛ sɛdeɛ ɔto ɛbɔ a ɛbɛtɔ no. Ɔkotoo ne nan anim bɔ mpaeɛ sɛ, Agya, sɛ wopɛ a, ma kuruwa yi nsane me ho nkɔ. Nanso ɛnyɛ deɛ mepɛ, na deɛ wopɛ na ɛnyɛ hɔ. Na ɔbɔfo firi soro bɛyii ne ho kyerɛ no hyɛɛ no den. Na ɔwɔ owuo yi mu no, ɔmaa ne mpaebɔ mu yɛ den. Na ne ho fifiri yɛ sɛ mogya ntoantoa a ɛsosɔ fam. Na ɔsɔre firi mpaebɔ mu baa asuafoɔ no nkyɛn no, obɛhuu wɔn sɛ awerɛhoɔ nti wadeda. Na ɔse wɔn sɛ, adɛn na moreda? Monsɔre mmɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu. Na ogu so kasa no, hwɛ, nnipakuo bi baa adumienu no baako a wɔfrɛ no Yuda di wɔn anim. Na ɔtwe bɛn Yesu bɛfee n'ano. Na Yesu see no sɛ, Yuda, wode mfiano na ɛyi onipa ba no ama? Na wɔn a wɔwɔ ne ho no huu deɛ ɛbɛba no, wɔsee no sɛ, Awurade, yɛmmɔbɔ wɔn nkrante anaa? Na wɔn mu baako bɔɔ ɔsɔfopanyin akoa, na otwa n'aso nifa. Na Yesu buaa sɛ, momma no nso ha ara. Na ɔkaa n'aso no yɛ no yie. Na afei Yesu ka kyerɛɛ asɔfo mpanyin ne asɔre fie asafohene ne mpanyimfo a ɔbaa ne soɔ no sɛ, mobaa sɛdeɛ moba odwitwafoɔ soɔ na mukura nkrante ne maa yi. Me ne mo wɔ asɔre fie hɔ daa no, moankye me. Na yei ne mo brɛ ne sum ahoɔden. Na ɔkyeree no kɔe, na ɔde no kɔɔ ɔsɔfopanyin fie. Na Petro deɛ ɔdi wɔn akyi wɔ akyirikyiri. Na ɔsɔɔ ogya adiwɔ hɔ na ɔtenaa ho no. Petro bɛtenaa wɔ mu. Na abaawa bi huu no sɛ ɔte gya no ho. Na ɔhwɛɛ no din kaa sɛ, Oyi nso ne no nenam. Na ɔsanee sɛ, Ɔbaa, minni no. Na nkyɛ na ɔfoforo huu no, na ɔse, wɔn nso wofiri wɔn mu. Na Petro se, Awɛ, mfiri wɔn mu. Na ɛno akyi bɛyɛ dɔnhwere baako no, ɔfoforo bi nso de bɛtoo so sɛ, Oyi nso ne no na ɛnam ampa, ɛfiri sɛ ɔyɛ Galileani. Na Petro se, Awɛ, minim deɛ wosie yi. Na mmurum hɔ a ogu so kasa no, wokɔ bɔne. Na Awurade danee ne ho hwɛ Petro anim. Na Petro kaee Awurade asɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnɛ, akokɔ remmɔ no apaa me mprɛnsa no. Na Petro firi adi kosum pii. Na mmarima a wokura Yesu no goro ne ho hwee no. Na ɔkataa n'ani bobɔɔ n'ani so, na obisaa no sɛ, Kyerɛ yɛn nea ɔbɔɔ wɔ no. Na abususɛm pii keka ho a wɔka guu ne soɔ. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ no behyiae. Na ɔde ne kɔɔ wɔn asɛnniɛ. Na sɛ, wo ne Kristo no a, ka kyerɛ yɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ mese mo a, morennye nni. Na sɛ me nso mebisa mo a, moremmua me. Ne firi nnɛ na onipa ba no bɛtena Onyankopɔn tumi nifa so. Na wɔn nyinaa kaa sɛ, ɛneɛ na wo ne Nyankopɔn ba no ne no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Moaka, na me ne no. Na wɔse, adanseɛ bɛn na hia yɛn bio, na yɛn ara yɛatie firi n'anum. Luka asɛmpa tie 23. Ɛna nipakuo no nyinaa sɔre de no kɔɔ Pilato anim. Na ofiri ase atotoo n'ano sɛ, Yɛhunu sɛ onipa yi sɛe yɛn man, na wabra sɛ wonyi to ɔma Kaesare.
na wɔka sɛ ɔno ane ɔhene Kristo no. Na Pilato bisaa no sɛ, Wone Yudafoɔ hene anaa? na obuaa no sɛ, Waka. na Pilato ka kyerɛɛ asɔfoɔ mpanin ne nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, Menhunu afɔbusɛm biara onipa yi mu. nanso wɔhyɛɛ no ara sɛ, Ɔhwanyan wɔ man mu. Ɔkyerɛkyerɛ Yudea man nyinaa mu. Wɔfiri aseɛ Galilea na ɔde abɛduru ha yi. na Pilato tie Galilea din no. Obisaa sɛ onipa no yɛ Galileani anaa. Na ohuu sɛ ofiri Herode aseɛ no, ɔmaa wɔde no kɔmaa Herode, na nna no mu no, na ɔno ara nso wɔ Yerusalem. Herode huu Yesu no, n'ani gyee sɛ, ɛfiri sɛ ɔpɛɛ sɛ ohuu no akyɛ, na wate ne ho nsɛm ntira. Na n'ani da so sɛ ɔbɛyɛ sɛnkyerɛnne bi na wahu. Obisabisaa no nsɛm bebree, nanso wammua no. Ɛnso na asɔfoɔ mpanin ne twerɛfoɔ no gyina hɔ, na wɔtoto n'ano ara. Na Herode ne dɔm bɔɔ no adapaa goro ne ho, na ɔhyɛɛ no atadeɛ nahanaha bi de no kɔmaa Pilato bio. Na da no ara na Herode ne Pilato faa adamfoɔ. Akane no deɛ nanka wɔyɛ aka. Na Pilato frɛ asɔfoɔ mpanin ne mpanimfoɔ ne ɔman no boaa ano ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mode onipa yi abrɛ me sɛ obi a ɔsɛe ɔman. Na hwɛ, mahwehwɛ no mu mo anim. Na manhunu nsɛm a mode totoo n'ano no mu afɔbusɛ biara onipa mu. Herode nso ɛnhunu, ɛna ɔma a wɔde no brɛ yɛn. Na hwɛ, ɔnyɛ akunnie biara. Enti mɛhwe no na mɛgyaa no. nso ɛsɛ no sɛ daa afahyɛ no mu, ogya odeduani baako ma wɔn. Na wɔn nyinaa teɛ mprɛko pɛ sɛ, ɔno na sakasaka bi a ɔkɔyɛɛ no kurom hɔ ne awudie nti wɔde no akɔto afiase. Na Pilato pɛɛ sɛ ogyaa Yesu nti ɔkasa kyerɛɛ wɔn bio, na wɔteɛ mu sɛ, na ɔkaa deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa kyerɛɛ wɔn sɛ, Na bɔne bɛn ne wayɔ? Manhu akunnie biara wɔ ne mu. Enti mɛhwe no ne mɛgyaa no. na wɔde ne kɛseɛ ɛkɔɔ so bisaa sɛ wɔma no asɛnnua mu, na wɔn ani boro ne deɛ so. Na Pilato buu atɛn sɛ ɛnyɛ sɛdeɛ obisaeɛ no. Na ogyaa deɛ sakasaka ne awudie nti ɔde no kɔtoo afiase a wɔsrɛɛ no no maa wɔn. Na Yesu deɛ oyii no mae sɛdeɛ wɔpɛ. Na ɔde no korɔ no, wɔsɔɔ Simon bi a ofiri Kirene a ofiri afuom mu ɛreba no mu. Na ɔde asɛnnua no too ne so sɛ ɔnsoa nni Yesu akyi. Na ɔman no mu nipakuo kɛseɛ dii n'akyi, ne mmaa a wɔredi abooboo no wɔresu no. Na Yesu dani n'ani kyerɛɛ wɔn kaa sɛ, Yerusalem mama, monsome, na monso mo ho ne mo mma. Na hwɛ, na ɛbɛre ba a wɔbɛka sɛ, nhyira ne abonini ne yɛfunu a ɛnwo da, ne nufoɔ a wɔnum da. Ɛna obɛfiri ase aka akyerɛ mmepɔ sɛ, monhwe yɛn so, ɛne nkokoɔ sɛ, monkata yɛn so. Na sɛ wɔde yei reyɛ dua mono a, ɛdeɛ na wɔde bɛyɛ dua wuiɛ. Na wɔde nnebɔnyɛfoɔ baanu nso kaa ne ho kɔɔ sɛ wɔnkoku wɔn. Na oduru baabi a wɔfrɛ hɔ ne tiri soɔ no, ɛhɔ na ɔsɛne no ne nnebɔnyɛfoɔ no. Ɔbaako wɔ ne nifa, na ɔbaako wɔ benkum. Na Yesu kaa sɛ, Agya, fafiri wɔn, na wɔnim deɛ wɔreyɔ. Na wɔkyɛɛ ne ntoma mu hwee so ntonto. Na ɔman no gyina hɔ ɛrehwɛ. Na mpanimfoɔ no nso yii no ahi sɛ, ɔgyee binom. Sɛ woyi ne Kristo no a Onyankopɔn ayi no a, ma no nye ne ho. Na asraafoɔ no nso boro ne ho. Na ɔbaa ne nkyɛn bɛmaa no nsa kakaka. Na ɔkaa sɛ, Sɛ woyɛ Yudafoɔ hene a, gye wo ho. Na atwerɛ bi nso wɔ n'atifi sɛ, oyi ne Yudafoɔ hene. Na nnebɔnyɛfoɔ a wɔasɛde wɔn no mu baako yaa no sɛ, Ɛnyɛ wo ne Kristo no, gye wo ho na yɛ. Na ɔbaako no buaa no kaa n'anim sɛ, Wo so, nsoro Onyankopɔn sɛ wowɔ afɔbuo kuro yi ara mu yi. Yɛn
die etne pepepe ni enya die sey ni we no no yi die enya fum so ade bia na ɔka sɛ Yesu sɛ wobua hini mu a kae me na ɔka kyerɛ no sɛ nokora me se wo sɛ nnɛ wobɛka me ho paradise hɔ na ɛbɛyɛ dɔn yɛ to so nsia no esum duru asase nyinaa so de kosii dɔn yɛ to so nkron na owie duru sum na asɔredan mu ntoma a etwa mu no mfimfini tee na Yesu de ne kɛseɛ teɛm sɛ Agya wo nsɛm na mede me honhom me hyɛ na ɔka saa no ogyaa mu na asraafo ɔha so panin no hu deɛ asie no ɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam sɛ ampara onipa yi onipa tenene na nkurɔfo ekuoku a ɔbaa hɔ bɛhwɛ ade no nyinaa hu deɛ asie no wɔbobɔɔ wɔn koko so san kɔe na manifo nyinaa ne mmaa a wɔdi n'akyi firi Galilea no abɛgyina kyirikyiri hwɛ nneɛma yi na hwɛ ɔbɛma bi a ɔfrɛ no Yosef a ɔyɛ badwani na ɔyɛ onipa pa na ɔtene ɔno deɛ wampene wɔn agyina ne wɔn nneyɔe no so ofiri Yudafo kuro Arimatea mu na ɔno ara nso ɔtwɛn Nyankopɔn ahenni no ɔno na ɔkɔɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛ no Yesu amu no ɔkɔyi kyikyiree no nwura mu na ɔde kɔtoo ɛda a wɔatwa no ɔbɔɔ mu a onipa bi naamu da mu na da no ɛyɛ ahosiesie da na homeda ɛbɛn mmaa no nso a ɔne no firi Galilea bae no di akyire kɔhwɛ ɛda no ne sɛdeɛ ɔde n'amu no too hɔ faeɛ ɔsan besiesie nnuro ne ngu hwinhwam na homeda no ɔyɛ kom sɛdeɛ mmara no tie no Luka asɛmpa tie duonu nan na ɛda edi na ɔtwe kae no anɔpa hema ɔkɔɔ ɛda no so na ɔde hwinhwam a wasiesie no bae na ohuu ɔbɔ no sɛ apire afiri ɛda no ano na ɔhyɛ ne mu no wɔanhu Awurade Yesu amu no na ɛbaa sɛ yɛyɛ wɔn tirim kesnee no hwɛ mmarima baanu bɛgyina wɔn nkyɛn a wɔhyɛ ntadeɛ nahanaha na ehu kaa wɔn ma wosisii wɔn tiri ase na mmarima no ka kyerɛɛ wɔn sɛ adɛn na mohwehwɛ ɔteasefoɔ awufoɔ mu yi oni ha wanyane monkae sɛ deɛ ɔwɔ Galilea no ɔka kyerɛɛ mo sɛ etwa sɛ wɔde onipa ba no hyɛ ne bɔneyɛfoɔ nsa na ɔbɔ no asɛnnuam ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no wasɔre bio na ɔkae ne nsɛm no na ɔsan firi ɛda no so bɛkaa nneɛma yi nyinaa kyerɛ du baako no ne wɔn a aka no nyinaa na Maria Magdalene ne Yohana ne Yakobo ne na Maria ne mmaa a ɔka wɔn ho no na ɔbɛka yenum kyerɛ asomafoɔ no nanso wɔn nsɛm no yɛ wɔn sɛ nsɛnhu na wɔanye wɔn ani na Petro deɛ ɔsɔre tutu mmirika kɔɔ ɛda no so na ɔbɔɔ ne mu ase hwɛɛ mu no ohun nwura no sɛ egu fa ofiri hɔ kɔɔ fie na deɛ asie no yɛ no nwanwa na hwɛ da no a wɔn mu baanu sim kɔɔ akura bi a ɔfrɛ no Emmaus efiri Yerusalem kɔ hɔ bɛyɛ nkwansima 60 ase na ɔdi nneɛma abɛyi nyinaa ho nkɔmmɔ na ɛbaa sɛ ɔdi nkɔmmɔ na ɔbisabisa wɔn ho no Yesu ankasa hwi bɛni ne wɔn bɔ anan kɔɛ nanso wasosɔ wɔn aniwa mu na wɔanhu no na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ nkɔmmɔ bɛn na monam redi a mo werɛ ahoɔ yi na wɔn mu baako a wɔfrɛ no Kleopa buaa no sɛ wonkɔ ne hɔhoɔ wɔ Yerusalem a wonnim sɛ masisi hɔ nansɛn na ɔsee wɔn sɛ nsɛm bɛn na wɔsee no sɛ deɛ ɛfa Nasareni Yesu a ɔyɛ odiyifoɔ a awotumi ne yɔɛ ne ɔkasam Onyankopɔn ne ɔman nyinaa anim no ho sɛdeɛ asɔfoɔ mpanin ne yɛn mpanimfoɔ de no kɔmaa sɛ wɔmmu no fɔ nko no na wɔbɔɔ no asɛnnuam na yɛn deɛ yɛn ani daa so sɛ anka ɔno na ɔrebɛgye Israel nanso yɛn nyinaa akyiri no na nsani a nsɛm yi siiɛ
na mmaa bi a ofiri yɛn mu abɛma yɛn ho adwiri otua ahema kɔɔ ɛda no so na wɔanhunu na mu no na ɔba bɛkaa sɛ wɔahunu abɔfoɔ bi wɔn ani so nso a ɔkaa sɛ ɔte ase na wɔn a wɔne yɛn wɔ hɔ no mu binom kɔɔ ɛda no so na wɔkɔhunu sɛdeɛ mmaa no nso kae no ara na ɔno ara deɛ wɔanhunu. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adwenherɛfoɔ a moyɛ nyaa mo akoma mu sɛ mobɛgye deɛ adiyifoɔ no aka nyinaa die. Ɛnsɛ sɛ Kristo no bɛhunu saa amanneɛ no ansa na wakɔ animuonyam mu anaa? Na ofiri Mose ne adiyifoɔ nyinaa so kyerɛ wɔn twerɛ nyinaa mu nsɛm a ɛfa ne ho ase. Na wɔbɛn akura a wɔrekɔ aseɛ no, ɔyɛ sɛdeɛ ɔkɔ n'anim. Na wɔworɔɔ no sɛ, tra yɛn nkyɛn na onwu adwo na deɛ ɛyɛ asa. Ɛna ɔhyɛ ne mu ne wɔn kɔtraeɛ. Na ɛbaa sɛ ɔne wɔn te adidie no, ɔfa pan no hyiraa so, na obubu de maa wɔn, na wɔn ani buee, na ohuu no. Na ɔno deɛ, otu gyinaa wɔn anim, ɛna ɔsisii wɔn ho sɛ, ɔne yɛn rekasa kwan mu, na obu atwerɛ nsɛm no mu kyerɛ yɛn no, yɛn akoma anhyehye yɛn wɔ yɛn mu anaa? Na ɔsɔree dɔn no mu san baa Yerusalem. Ehuu sɛ du baako no ne wɔn a wɔka wɔn ho abɔbɔ wɔn ano ɛka sɛ, Awurade anyane ampa na wɔyi ne ho akyerɛ Simon. Na wɔn nso kaa deɛ esii kwa mu ne sɛdeɛ wohuu no pan no bubu mu no kyerɛɛ wɔn. Na wɔkasa saa no, ɔno ara bɛgyina wɔn mfimfini, na ɔsee wɔn sɛ, asomdwoe nka mo. Na ɔbobɔɔ binim, na osuro susuw sɛ wahuu ɔsaman. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn na mo akoma atutuo? Na adɛn nti na adwene sɔresɔre mo akoma mu? Monhwɛ me nsa ne me nan sɛ ɛyɛ me ara. Momfa mo nsa nka me nhwɛ, ɛfiri sɛ ɔsaman ni nam ne nnompe sɛnea muhunu sɛ mewɔ yi. Na ɔkaa saa no, ɔde ne nsa ne ne nan kyerɛɛ wɔn. Na anika nti wɔda so nyii ni na ɛyɛɛ wɔn nwɔ no, ɔsee wɔn sɛ, mowɔ aduane bi wɔ hɔ anaa? Na wɔmaa no apataa a wakyie sin bi, na ɔgye dii wɔ wɔn anim. Na ɔsee wɔn sɛ, yei ne me nsɛm a me ne mo wɔ hɔ no, meka me kyerɛ mo no, sɛ ɛtwa sɛdeɛ wɔatwerɛ Mose mmara ne adiyifoɔ ne nnwom mu wɔ me ho no nyinaa ba mu. Ɛno na obuee wɔn adwene mu maa wɔtee twerɛ nsɛm no aseɛ. Na ɔsee wɔn sɛ, wɔatwerɛ sɛ Kristo no bɛhunu amane, na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, wasɔre afiri awufuo mu. Na wafa ne din so akɔka adwensakyera ne bɔne fafiri amansan nyinaa mu. Na wɔbɛfiri aseɛ wɔ Yerusalem. Na mo ne yeinom ho adansefoɔ. Na hwɛ, meresoma m'Agya bɔhyɛ no aba mo so. Enti montena kuro no mu nkosi sɛ wɔbɛma mo ahoɔden afiri soro. Na ɔde wɔn firi adi kɔduruu Betania, na ɔmaa ne nsa so hyiraa wɔn. Na ɛbaa sɛ ɔrehyira wɔn no, ɔne wɔn paapae mu, na ɔmaa no so kɔɔ soro. Na ɔkoto sɔree no, na wɔde anigye kɛseɛ san baa Yerusalem. Na ɔwɔ asɔrefie hɔ daa hyira Onyankopɔn.